dancium na yet to me diatina all day. This Akoma dancium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to come. Echo baby Kosi, or how baby Kosi. Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma dancium na yet to me diatina all day. This Akoma dancium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to come. Come on, me call bien cosivi. Come on, me call bien cosivi. Asenti bien cosivi. And you breathe bien cosivi. Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma dancium na yet to me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The pepe sia now no zenzen. I can cry now, walk at it. Akoma FM 87.9 Kumasi. The pepe on page my Ako can now I don't know. The man worrying rubber some worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never made it to come. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. This Akoma dancium na Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dancium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never made it to come. Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma dancium na yet to me diatina all day. This Akoma dancium na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma
Akoma FM 87.9 Kumasi. Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi disakoma dance na yet me diatina all day disakoma dance na yet me diatina all day akuma eje akuma eje akuma eje you never made it to akuma eje Akuma ejo, Akuma ejo, you never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Asem TV and Kosivi, a new brief and Kosivi. This Akuma dance your na yet me diatina all day. This Akuma dance your na yet me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo. Akuma ejo, never made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Akwa run a bisa. Akoma FM 87.9 Kumasi. So the gentleman. The baby son now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying rubbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yamamunyina akwaba emamo aha edeba Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsem dwumade no bre aso. Mako matnase edebremo enyemenko mene abedwafo nyina yaye krado edwada anopei weekend no na enye easy na enipa rediemu etutuye papa nanso nyame asan amaye na hodin ebiem ti yakase aseda enkanedi babia wo bia no na mema wakwaba de aba Akoma mu nsem dwumade so Akoma 87.9 FM Shannon so me se dwumade ubehwe bi wo Facebook, YouTube, TikTok and afe social media handles no ahodo na Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM wadawroma bomodian se ube follow yen na wa like yen page no waja wo comment no wo ho na afe wa share ede amaye follow, like, comment and share yen Facebook or follow yen wadawroma u follow like amaye say wo share your program no like amaye sound so na YouTube Akoma 87.9 FM subscribe to me a notification bell no so every so you get notified now I share ama for front so enya bi ahwe free FM 97.5 ewo techiman manager dache hinu na pamfo ya mo enede papa sound so ena dwaben yebekọ obin sika information center odrefe dwaben odrefe ho ena obin sika ewo enunti information center no eye obin dia wadawroma ubenya bi ahwe obin sika information etie ewo obin sika information center dwaben odrefe anointed fashion ewo bodi ayeduase onom so ebiem sound so ena Rock Hills Mineral Limited Rock Hill Minerals Limited, papa, yachiachiawo ene area ipa. Nana Safwedu Information Center, one ewo Asante Mampo, webiem, and Angunaga Total Filling Station, Jumaya Foni Mumpeni Funina, and area so yachiachia, Munina na yada unyame ase, ede Emma Monkwa. Ene mahuode ne mabusuya nyina nana akua koko ewa sikapa ewa evangelist Samuel Mensah Pastor Julius Naba and Ishmael Haywood area wobomichidom se me producer nana yaw edie ko social media Facebook, YouTube, TikTok
ɔde yɛn ɛrekɔ hɔ nti wadaworo ma wɔn nso wobɛtumi ahwɛ bi ɛwɔ hɔ ama yɛn na wafollow walike wasubscribe na biribiara atumi ayɛ kama ɛdi a megye so ɛne Marcos na hyɛ ne nso ɛma me anaa kae biribi ɛtɔ da a ɛyɛ a na wɔdwindwin bebree ɛyɛ a na wɔwura hɔ sɛ yɛfiti January bosome no January, February, March, April, May, June bosome no emu no kyɛ sɛ wo achieve biribiara ni hɔ a akɔ yie ɛde ama wo saa ɛberɛ a wowura hɔ na wodwendwen na watɔ baha ɛwɔ saa nsɛm wei ho no ɛyɛ bisa ho wɔnom nso a wɔn anya biribiara they achieved a lot nanso wɔn ɛnka yɛn ho sisi a yɛsi wɔnom ɛwu they achieved a lot nanso so ɛnɛ wɔn ɛwu yɛsie wɔnom usu ɛni ɛmfasoɔ ɛnkyɛn wɔnom anaa ɛno nti no ma w'ani nsɔ sɛ wowɔ ahoɔden na woda so a ɛte aseɛ konkoden na ɛfa ɛkɔ w'anim na mmerɛ papa bi ɛwɔ w'anim ɛretwɛn wo nti ɛyɛ a na ɛma owurɛ ɛnho pii sɛ ɛfiri January bɛsi June ɛdeɛ na manya ɛdeɛ na ma achieve nipa kyɛw wo ho ehia anaasɛ wo ho wɔmfa so kyɛn deɛ ɔ achieve biribiara nanso ɔnka ate asefoɔ ɛho na ɛnɛ dɛ ɔno nso ɛhyɛ ɛfɔm no nti no nyɛ anidasoɔ na nya ɛkonkɔden ɛkɔ w'anim na mmerɛ papa bi ɛda w'anim a ɛretwɛn wo na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ na yɛne yɛn nuabaa bi nso akɔdi nkɔmmɔ awia yi na yɛho ne ha wɔ ɔde bae na afei yɛho kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa no nanso awia yi abɔ so baa ɛna ɛma egya payɛ na asɛmhia nso ɛyɛ a na yɛmfa ɛni akorokora ɛyɛ wo ɛyɛ mmea nkasa abere yi nka yesu srɛ nyame sɛ Awurade wadaworo ma kɔyɛ mmoa o ane ma ne nam nipa so na ɛkɔ yɛ mmoa soma wɔbɛfoɔ bɛgum na ne nipa na ɔmɛkɔ yɛ mmoa ka nipa akoma ɛno ɛyɛ obi a wɔwɔ haw mu na wɔhaw no ɛso kyɛn no ɔhaw no ɛboro ne so na ɔno nko a ɛntumi na ɔsrɛ nyame sɛ wɔn dom nkurɔfoɔ nka nkurɔfoɔ akoma saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛ maame Elsie right esi nso ɛka ɛso ɛfrɛ nyame ɛnɛ ne so ɛne ne kasa de dwom ɛne ne bibia ne sɛ Awurade meba ɛma no ɛmfirim meba Christabel 8 years akwadaa a wɔnim biribi very innocent na yade a ɛnyɛ ɔno fomsoɔ aba abɛtɔ ne so ama sesei mmerɛ a ɛda n'anim ɛnyɛ ɛsiane sɛ yadeɛ no ɛyɛ yade a ɛhuo ɛstate a wɔnhyɛ dɛ ɛhunu na ɛnyini a na afei yadeɛ ne hu ɛne ne seriousness no na ɛpia bɔnten ɛdifɔme akwadaa ɛdifɔme obiara a ɛbɛba abɛtɔ n'adwene mu yadeɛ no yɛfrɛ no brain tumor na brain tumor kyinkyini yaa no ɛnyɛ wɔ bi afie ankwankwasi sɛ ɛsi fie na akɔtɔ ne ba Christabel yɛ a wɔanya mfie ɛnwɔtwe akyirem tumor no ɛnyini na sesei adɔktafoɔ ɛna ɛse wɔn bɛyɔ nanso so saa bere yi paa deɛ sɛ wɔn hwɛ sɛnea ɛsi nyini no a 7th July ɛna wɔnom ɛpɛ sɛ wɔyɛ saa operation yi na operation no nso sika no ɛnyɛ sika ɛda fam koraa tumor 200,000 ebi yɛ 250,000 2.52 billion oba ɛnya bia na yɛde bɛhyɛ wɔ so a na kyɛ sɛ w'ani ɛna atutu aka wɔn nsɛm no wei ɛnyɛ deɛ di nkan yɛ akyɛ sɛ ebi abɛtɔ yɛn n'aso Priscilla ɛbɛtɔ yɛn n'aso nanso so that was 2.6 billion twɛdi ampa onyame ɛyɛ adom yɛtumi raise sika no nanso so Priscilla deɛ ne deɛ na ɛbrɛ ɛwɔ mu kakra ɔmo de ba ntɛm kakra nti no na ɛbrɛ da so nanso so Christabel ɛne n'abusua
ɛde ɛbrɛ ni sa sanse abusua no a yɛsɛ nka ɔmo bɛtry ɔmo best na nka ebi a ɔmo kookoo kora no anka ɔmo atɔn na nka ɔmo de sika no akɔ akɔhwɛ no yadeɛ nanso so wɔn mu nya tɔfoɔ aka 7 July pɛpɛɛpɛ na doctor ɛyɛ surgery no ɛno nti na wɔsɛ wɔn mu epu abɔnten ɛbɛpɛ mmoa na ɔdomfoɔ bi na kyerɛ wɔn ha wɔn nso baayɛ a yɛhwɛ akora no yɛhwɛ ne situation na yɛhwɛ sɛdeɛ wɔsi nim adeɛ wɔ school na abere biara no ɔno ɛna di first ɛwɔ school mu no a na ɛyɛ yɛ ba a ka yɛbɛpɛ sɛ akyiefoɔ bɛboa no ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no hyehyeehye na yɛn nso yɛtumi ɛboa Christabel na otumi kɔyɛ surgery no ɛno nti ɛyɛ 7th July abɛn ɛnɛ ɛyɛ 29th bosome no ɛso ɔkyena ɛkyene bono ɛyɛ 30th ɔkyena ɛna bosome ɛso ɛno nti ukuada ɛyɛ 1st yawada ɛyɛ 2nd efiada ɛyɛ 3rd memene da ne kwasiada yɛmfa nyɛ adwuma nti efiada 3rd no memene da 4th kwasiada 5th adwuada 6th ɛbenada 7th hey yakɔgye ɔko a ɛso kyɛn yɛn nanso yɛsrɛ nyame sɛ ɔnka adomfoɔ ne aboafo akoma sɛ bɛyɛ a ɛnɛ yi wɔn mu betumi aboa yɛn mmoatoa mu a ɛde akɔ akɔsi sɛ yɛbɛnya sika no nanso nka yɛn mpaebɔ ɛnsɛ huebe nka enuru efiada deɛ mmiɛnsa aka sika twitwiri deɛ yi na nka mmemmere da no kwasiada no wɔn ɛde aprepa akora no de n'akɔdwoada na doctor ayɛ ne ho adwuma na nka benada ɔkyerɛ week na nka wɔn atumi ayɛ Christabel ne operation no ɛde ama no madaworoma yɛgu so yɛbɛba so na wei ne deɛ yɛbɔ so kɛkɛ nti yɛhia mɔmɔ a 7th July ɛna yɛyɛ operation no 7th July ɔkyena na wɔtwe sɛkyena nti adaworoma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mu ɔmo nsɛm wɔ bie mumua Christabel why ɛsrɛ mo ɔdomfoɔ mumua no na ɛbrɛ no ɛɛtia ɛfɔ sɛ sika no ɛbrɛ no ɛɛtia nti mede number no numbers no ɛɛto dwa na ne yakɔ ɛne case no ɛso yɛbɛsan aba so na afei yɛaba abɛka ho asɛm na wei deɛ ɛyɛ ntete ho ɛno nti mongye number no ma me 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 adɔfoɔ number no ɛnɛ sɛ yɛnya enipa bɛɛ 50 maako gye 100 enipa bɛɛ 20 maako gye 200 enipa bɛɛ 30 maako gye 50 na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛnim 500 ebi enipa bɛɛ 5 maako gye 1000 me yɛ sure sɛ sɛdeɛ tie bɛ nka enuru benade edi anim ɛyɛ ɔkyena no a wɔtwe no sɛdeɛ tie bia no ebia na nka yɛnya sika no yɛmfa nkɔyɛ surgery no Christabel onim adeɛ ɛma yɛma tumor no ɛnyɛ kɛse ɛmenyɛ kɛse ma n'ani emeyi ma emepie n'ani ma ɛmɛdwe n'adwene mu nyinaa mfra nsa na yɛde n'aba abɛtena no wahunu sɛ ayɛ serious ɛba saa ɔnka nipa ho bi saa bere kura ne nsa ne wɔ so mpo no wagya yi school abɛtena efie bɔsɔmi sansɛ ne nsa ne wɔ so a na schoolfoɔ ne nsrɛ no na tumor no bɛgye adwene etiri ne mu nyinaa fa ma n'ani apue ɛne ade ɛno na wɔbɛtumi apie abɔnten ana ma ne nka wakɔmɔnu adɔfoɔ na yɛmmoa no ma me nkɔ ene case no ɛso na meba yɛbɛsen aba so numbers no ebiem ɛyɛ 0245 301462 0245 301462 ɛna 0530 507 849 ma me nkɔ na me ne me guest nkɔdi nkɔmmɔ
yɛbɛba so maame yɛma wakwaba Yeah, I know. na umpom te sɛn Nyame adom me ho yɛ nanso dabi o wokasa no yɛntie o na dwoada Nyame adom me ho yɛ. yɛfrɛ wo sɛn Patro yɛfrɛ me Gloria Jiwa. Gloria Ejewa. Okay. Gloria, awia yi asɛm bɛn na wode ɛbɛdan akoma mu nsɛm abɛdwafo. Awia yi deɛ ma mpatro yɛ bɔkɔɔ nanso bɔkɔɔ saa. Okay. Glo mente wo nka na dwoada. Bɛrima na me ne na wɔ na mpatro me de na ba ha awie. Yɛkɔ Gloria. Bɛrima wo ne na wo na ade ne ba. Okay. Kamu nsɛm me patro baabi a meyɛ adwuma no wɔ hu me. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me bɛtena. Nti mebisa ne sɛ ɔne obi ani hɔ na ɔse daabi. Nti patro ɔne me tenaeɛ no baabi a wɔtene deɛ wama obi ehu sɛ ɔma me ba hɔ. Nti nyinsɛn kɔbae ɛna mede nyinsɛn no kɔtoo n'anim. Mede too n'anim no na ɔse nyɛ ɔno a nti wɔmfiri me. Nti menyam no mu nyinaa na meyɛ m'adwuma no. Patro meyɛ spaghetti ne indomie ɛwɔ baabi a mete no. Mede kɔtoo n'anim na ɔse wɔmfiri me na mede too ne sister panyini baako anim wɔ fie hɔ. Nti ne sister ne ka kyerɛ me sɛ ɔmu no nti wɔnka n'asɛm. Nti ɛfiri hɔ no da biara na mekɔ fie hɔ. Mekɔ biara sɛ mekɔgye sika na wadidi m'atɛm ne maba. Ɔmfa sika ne ma me. Ɛna mede too ne damfo baako anim. Nti mede too n'adamfo n'anim nyinsɛn no nya 6 months na mehia nkora nneɛma a yɛde kɔ hɔ. Ɛna ɔkɔka kyerɛ no ɛsɛ sei ne sei na mede abɛto n'anim. Nti ɔma me sika kɔtotɔ nneɛma a yɛde kɔ hɔ. Nti meka kyerɛ no na n'adamfo no so de too n'anim. Ɛna ɔse you ate. Nti mewɔ hɔ a na ɔsɛnde 500 cedis ɛde maa me sɛ memfa nkɔtɔ nkora ne nneɛma no. Nti firi hɔ no deɛ wama me sika biem kɔpem sɛ mede woeɛ. Na mewo wieɛ no mekɔwo ɛwɔ G yɛyɛ me operation. Nti wɔ mu wie na mo se ɛka ne nyinaa yɛ 3,500. Mefrɛ ne phone so ka kyerɛ no ɔse ɔni sika wɔ hɔ nti wama hɔ koraa mehwɛ me ɛwɔ hospital hɔ. Ɛna maa me kɔpɛɛ bosia ɛde bɛyi me firi hospital hɔ bɛɛ fie. Yɛbɛduru fie na maa me de kɔtoo ne bra panyini baako anim. Ɛsɛ adeɛ sei na ne nua bɛrima ne yɛ. Nti no ɔmo ntu anammɔn na ɔmo ne ne nkasa. Nti me maame mo kɔɔ fie sɛ nka ɔmo kɔgye sika ɛde abrɛ me. Ɔmo kɔɔɛ na ɔdidi ɔmo atɛm na ɔmo saa bae. Nti ne bra ne yɛ sɛ biribiara ni a ɔmo bɛba fie. Bae akora ne kɔ 1 year next month 29 July. Ne wanya 1 year ɔntimi mmɛ fie mmɛhwɛ akora ne da. Nti mede ne kɔɔ Bohyɛn police station. Ne yɛkɔka asɛm ne wɔdɔ sufoɔ. Ɛna ɔmo bisaa ne sɛ akora no yɛ ne ba. Ɛna ɔgye tom sɛ ɛyɛ ne ba. Ɛna ɔmo bisaa ne sɛ ne sesei no bosome sɛn na obetumi de ama akora no. Na ɔse 200 cedis. Ɛna mse 200 cedis de akora no bɔ pampers. Ɔhyɛ nti 200 cedis na nso. Ɔse deɛ n'ahoɔden betumi ano no. Ɛna ɔmo sɛ na ɔmfa kakra nka no ɔse 250 cedis. Ti ɛno deɛ ɔte ase. Bosome ne so bia gye sɛ sopa ho ne mafrɛ no. Ɛhɔ no ɔde mmienu ne kɔɔ. Ɔde kɔ na makɔgye mafro kaa ba wa abɛgye kofi. Nti ɔde kɔɔ 2 times no. Na ɔmfa nkɔ hɔ bi na mede kɔ dan ɔmo. Ɛna ɔmo sɛ ne saa de ame mfrɛ no ɔfon so. Nti mefrɛ no abosome bia na ɔde ato so de ama me. But bosome ne so bia gye sɛ me na me saa afra asɛ wayi n'ani na hospital bill no. Nipa na ma kɔgye sika no ɔnso wɔhia sika na anim ya. Bɛyɛ aka ɔmfa sika ne ma. Nti mede kɔɔ hɔnom na ɔmo ne se bɛyɛ anka mefa ne nkɔ baabi a mpɛ bia. Na deɛ wɔ hɔ Bohyɛn police station dosufoɔ no. Wode kɔ Bohyɛn police station. Madam na me kɔsii ne so no na ɔse ɔbɛha adwene nti no bɛyɛ a mefa ne nkɔ baabi foforɔ mpɛ bia. Ɔse aberante no bɛha adwene. Abrɛ bi agye sɛ mekɔ hɔ ɔmo ne saa afrɛ no ma me. Ebi wɔ kora ɔmo frɛ na wɔmfa kɔɔ no bɛyɛ akyi na ɔmo asa afrɛ ɔmo nyam. Nti sɛ bosia na ɔkɔhyɛ bɔ na ɔhyɛ sɛ 1 month time mewoyɛ no na akora ne nya 2 months na mede kɔɔ. Nti 1 month time no wankɔka hwee ankyerɛ panyini na mede ne kɔɔ n'anim na abɛsi next month akora no bɛnya 1 year. Nti wɔani bɔhyɛ ne so. Nti bɛɛ ne da mmaa m so sɛ wɔhia sika no. Bɛɛ ɔno ne ayɛ n'adwene sɛ wɔntua. Mamfa na ankɔ baabi deɛ wɔntua sika no. Akyerɛ ne nti na awie mede na ba. Okay. Meda se na wankasa wodi no ɛyɛ sɛn. Mepakyɛ Gloria Jiwa. Gloria Jiwa. Wote hene. Mepakyɛ mete Oshim. Oshim. Akyɛ. Pakyɛ mo 27 years. Okay.
na abranteɛ no your friend is saying Mebacho friend Anthony Fusu. ɔyɛ adwuma bɛn Mebacho your mom o pass as your mom her side plan. Odi wani ma baby ebi wɔ no akɔkyerɛ no ato. wopa asase a na wobɔ na mane a na wakɔkyerɛ nti Ɛna am fan sɛ ebi a wo mom hwɛ fie so no. Akoma FM Fie na apɛ sɛ 87.9 odi gyana. Obetumi ahwɛ atoto ho nneɛma no ano wayɛ ama. nti wo hyia ne hene Mebacho mi hyia na ohwim wa. Baby a me meyɛ m'adwuma no na ɔde bɛto me nim so ne me bɛtena. Baby a me free na ɛbɔnten wo na meyɛ adwuma. baabi ayɛ indomie no mumu kurom ne ohwim hɔ Ohwim kuro ni ma. okay ɛna fosu nso firi hene Ɔno ne free. ɔyɛ die ni Kɛse. ɔyɛ die ni Ɔyɛ asanteni. oh okay esu kɛse Ah. ɛhɔ na ofiri Acha. ɛbrɛ a ohyia wɔ no ɔde wokɔ efie kɔkyea na busuafo ana Mebacho da bi. Akoma nso ɛna wɔ ne FM mabusuafo 87.9 Onim me maame, but me man fa na ankyea wo. Afei na no wahu me nti na me hu ne suban ne yi. But no onim me maame. Ebi wa me yɛ adwuma obetena otim ba. Be na maame nim sɛm ne ne wɔ. oh okay Enyi sɛn be na maame bisa me a ɔkɔ ɔde koto n'anim. na wawo dada Mebacho. wɔ ba dada sɛn Bacho mienu. mienu okay wɔn mu nyinaa nyinyini Panyin ne wɔ 8 years. ɔmo na ɔna teɛ Ɔmo wɔ me nkyɛn. okay alright ɛna wohyia ɔno nti di asɛm paa na wɔka de tu wɔ tiri mu a saa bere yi wɔ Akoma mmienu FM dada nti sɛ 87.9 bɛrima foforɔ ba w'akwan mu na wopɛ sɛ wo ne Akoma ne tu anamɔ FM wɔ sɛ wohu sɛ 87.9 saa bɛrima no nso ɛmɛma wo problem nka mmienu na ɛwɔ hɔ no ho sɛ ɔte aseɛ nti deɛ na ɛma a wohunu sɛ Anthony Fosu deɛ wɔyɛ obi a ɔbɛboa wo Mebacho sɛ dɛ ɔno ne sika kyerɛ me no ɔyɛ ɔso ɔne me bɛtena na ɔnyɛ me basabasa. Saa tam me kwa me se me ne bɛrima bi antena bi. But ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ me basabasa. Yɛkyerɛ na me ɔne me tu anamɔ kakra bɛyɛ 4 months. Ɛna nyi sɛ ne kɔbɛyɛ na mehu sɛ ne suban nyɛ. Anthony ɔso ɔnyɛ ɔbasabasa nti wo ne no tena yɛ edi nkan no wo ne ne tena abɔso me sɛ ansa na wo fɛ fro because sɛ wopɛ sɛ wohu no sɛ obi bɛyɛ ɔbasabasa anaasɛ ɔnyɛ ɔbasabasa menim sɛ wohwɛ ne suban kakra nti wohwɛ ne suban kakra no na ɛte sɛn Foforɔ no deɛ me no wɔn the way I was behave say na menim sɛ saa na ɔbɛyɛ. okay Ɔyɛ din na mehu sɛ sɛn na ɔde bɛyɛ. okay nti yɛbɛba hɔ ne yɛabɛhwɛ bɛ na obehave sɛn saa berɛ no ɔnya ne mu gyidie sɛ sɛn na obehave ɛberɛ a wɔnye mo yɛ no woka asɛm bi ɛhyɛ hɔ baabi na ɛhɔ no red flag bi ba hɔ nti yɛbɛba hɔ ma menkɔ na me ne DJ Ike Akoma FM 87.9 na umpomo te Àwọn sɛn fẹ́ de Awurade adom wɔn mpaebɔ ɛne afotuo nkakra nkra no ane ɛde nam nyamete ase nti ɛme adom yɛn ho yɛ ɛka sɛ oluma nso bɛhwɛ ne ho yɛ ai yɛ nti ɛne yɛbɛnom good morning good morning kɔfoɔ sɛ wokɔ hɔ a na mama akɔkyia good morning nam sɛ ɔnte ase a yɛ terms no ɛyɛ terms yɛhu yɛn ho anadwo kora still good morning good morning ahomakye good morning Nnokwa. awia good morning anapa good morning ɔn sɛ deɛ ama no akɔyɛ anigye sam ne sɛ ɛbɛyɛ dɛ sɛ woyare na ebi a even sɛ wotie radio anaa wohwɛ TV si a na wobɛnya aduru papa anom na ho atɔ ɛno ante na ɛyɛ nam no ɛna mama akɔ ewiase wei na ayɛ nam no apɔmuden a ɛyɛ atrɛma da bi a meka na asɛm wei wɔ ha ɛyɛ anamfa so wɔ so bebree ɛkyɛn ayarehwɛ bucket baako because saa berɛ no a yare aba na wokɔpra ayarehwɛ no wobɛkɔyɛ sɛ doctor ni hɔ wobɛkɔyɛ sɛ nurse foɔ kɔ strike wobɛkɔyɛ sɛ eduro ni hɔ eduro baabi koraa yɛ sɛ mpa ni hɔ wobɛda hi but sɛ apɔmuden ni wɔ hɔ a mako hospital kura no unnim baby a esi unhwehwe akyire kwan ɛbɛyɛ dɛn na apɔmuden aba nkɔmmɔ na ɛwɔ nipadua ni mu no ɛno ara na ɛsoa yɛn no so ɛyɛ yarewa nyinaa de ma yɛn enti sɛ yareɛ ntumi mma wo nipadua mu a ɛkyerɛ wo sɛ nkɔmmɔ na ɛwɔ nipadua ni mu no ayɛ weak da bia nneɛma bi a onyankopɔn bɔɔ yɛ bia mako wabɔ awie o sɛ ɔmmɔ nipa biem ɔmmɔ nsuo biem ɔmmɔ bibie biem wabɔ bibie wie ɛna ɔde yɛn nimpa ɛde atoto ano yɛ kora ne yɛtoto nneɛma din ɛpo yankopɔn no onim ne din nneɛma ne din enti ɔde yɛn ba asase so no hwɛ ne nimdeɛ ne ne nyansɛm deɛ wayɛ ama bibifoɔ ne fɛ ɔsɛ mundi aduaba na mede ama mo no mu wia na hahan no momfa nsa mo ho yareɛ na
ansa no betumi akote hahan de asa ho yare no yete ne benimidifo nyanyansafo nimidifo de wonim on na bekwa akote haban no se owie na ono no de ba na o de be fa be fo kwan so mfidie mhwe hu se eduro wetumi se haban wetumi se yade we na mama ko de mawo na wo se wo nom wo betwa nsuo fra akoto nkrofo ni de ni bi akonom de a ene na ye wo awasam de oye eduro ni de wedi ni boshe ni yankopon asam so enti yanhwe ade ye de sa eduro we ba ya no ye hu se eduro no eboa enkomo na ewo nimpadue ni mu no ama nimpadua no ye na adwuma sade ese entitie de enti ama na nse wo ha na wo yare na nse wo ha na asa wafie awo ba kakra bia na wo bra ni se enkomo na ewo nimpadua ni mu ama ko automatic aye week se enkomo nso ye week a obua wo ye den yare de ekọ himfa ebekraw yare atwem wo feature ebekraw etwem wo pona no ebekraw bebi agade be cross bi ebekraw enti misraw pagya nkomo na ewo nimpedua ni mu ma enkomo no ntumi nya strong eno and you say doctors bebre aye yenduro we ye immune booster we ye immune booster we ye immune suppressor we ye hwan but one no man ho nto enne mete ha say nyame bofo kanfo good morning heba mixture e de ama say eno na doctor for no kura na omukọ radio so tv so kọtun eduro no omutwa mo ho enum say eduro na adentia eduro ni so powerful mimitie eno ana menom na anopa manum na ewie ne anyimre menya akwanya bi edidi a eno ana menom ama ko yehwe ade bi wa ha eduro no ye wie no apart from say boost your immune system no ye be hu say eduro ni ye moja entini ene nnompe mu adwuma tie eduro ni ye moja mu adwuma esa ye ntini mu adwuma na ye nnompe mu adwuma enti se obekọ akọtọ kọbrane eduro na wasan ka cho se we ni ye moja de to we nsu ye ntini mu de ba cho eye miensa to we nsu so ye nnompe mu de na obekọ ekogina bia bi te se drugstore ana herbal shop na wato nduro makoma miensa no ene ne yaka ache o se ye de no ya ye ne ba akopɛ na abomu na de wo mu ni se wonuma mane kogu yem se guranya ekoye wuntini mu adwuma aye nnompe mu adwuma asan aye wonka se ne mu adwuma na nti moje mu adwuma enti obida na se ena ho ye den de me nipa kro na kire wo se wo moja no ehia eduro bi a ebetumi ama wada kama se eduro no enye de ankrofo ni bi di abada bi eye good morning heba mixture ene de television so no ama ko sa woda sori na wote se wontini mu atwetwe wonka se bia nka se ni nka se hye woni peduam bia no wote pain ana yaw ewo ho a wohia bibia o mepacho wohia edura ebetumi apompi moja no ede ama kama ama ntini no etumi atotoa aye ne dwuma sa de ese eno no woda sori a wonti pain bia bia a good morning heba mixture eno na de tv so na wo hwe no number 3 se edura na jo na wo kwada na eni ade achi na bia wo sori wontumi anko adwuma adan a wakinka se ne tutu me pa cho tienie pa apart from se wakoye adwuma ba wabre se wada sori anopa pa na wote se wakinka se tutu dia sister obi amfa wo nkobọ obo obi anante wo me pa cho wo hia edura we hia no a good morning heba mixture the reason why ntia me kan na make good morning ne say eduro na ankasa na dwuma oye ne say oye moja owi abaye ntini na wasan cleanse obi bie mu man no mpenu nso etumi anya na ho odin etima ma akoye ntu nchie se obi se me koye operation dan ma me ba ko se koye no operation e wo ne nan ni kotodwe no afei sika doctor ni twama ne se yemfa ma ye operation no na eso into okọ beebi no akọpe bi di asoso so otike mi na ote se ye ka good morning asam se etumi no mpemu oye we no se no ene mem konko try bi hwe mama ko sa ma me ne boa me bo ma me ne wo be 60 day ko eduro no to bottles miensa ada ohun mi o say de ntia ohun mi so ohun mi tv so na ohun se eduro ni bi nsu kura no say good morning for ni ane o say mu eduro we kan wa ma no miensa mi koto dwe ye se ekoye mi operation ba panic ma me ne kasa ya so yankopon se nyame anim nie matumi anu mu eduro ni ma operation e de kwa akoye me no yamfa ye mama ko wa woni me ma no om kasa ma me ne kasa ya ma ba ko na ekura me no woman ba ko tene nchen oji free mi nsemi toy tie good morning heba mixture eye dura enene ndey presenters no footballers no adentia emma wo ye active anopewie ne anyimre enti maame abiri wo bi hwe me na asema wo kan se me ye adwuma kakra na mabre me ye bibi kakra na mabacho we do a good morning heba mixture ena mama kwa asase we so aye ba ye no nipa bi ho a wo ye ne den air condition a wotimi wo ka so metene ma ontena ne dia ne se ope ewia so adwuma
Enti mo a motaye ewia so adwuma bi a woyɛ adwuma wɔ ewiem mepa kyɛ woyɛ adwuma ni na wo sɛ na wo num nsuo de amma wo num nsuo sɛ mogya no twia na ɛtwe honam no ɛsɛ mepa kyɛ tie nie pa numedura ɛfɛ ne sɛ good morning heba mekyɛ wo de fɛ sɛ wo nkyɛn anɔpɛ wie ne enyimrɛ wonya akwanya bia wo didi a na wanom bi obi a wɔse me so me dia me yɛ ina yɛ igya ho adwuma mo a motagina gya ho paa yɛ adwuma no ɔn sɛ wonyina duru beebi a wɔse me adwuma ho me kakra mabrɛ ɛna me honam ɛna me nimpadua meti me mogya mu sɛ me yare meti wonim woyɛ adwuma wɔ egya ho no ɛsɛ sɛ wonya eduro bi a ɛyɛ waa wo kurom eduro bibini eduro na fɛ sɛ wo nkyɛn mepa kyɛ anɔpa wo didi wi anom bi ewia wo didi wi anum bi eyimrɛ wo didi wi anum bi entena se enka sɛ yate abrɛ ene ma no nduro saa ane nduro na wa no no me ne wo yɛ adwene because nkrɔfo bi bai on betunto nduro bi ma wo no no yi dia wo pɛ yi na wo nya enne ya me ayɛ wadom. Good morning heba mixer aba yaba ha yɛ kasa ni so enti ene yɛ de number ɛto so ma wo sɛ frɛ yɛn na nkɔmɔ ananka wo pɛti na yanka no ha na yaka mama akɔdi amidi wie ɛyɛ kokofoɔ tie enei koko ama mmaba wo bi ayɛ mmerwa koko ama obi wo ha wo hu nanim asabi ase ahya da to concrete na edi egu nanim ayɛ prekesam obi sa wo sɛ mi hu adekorɔ ɔde nse ebe wiwi n'ani so se ya be dwiridwiri n'ani se ya wo ka wo se m'ani ɛyɛ me hene m'ani ya me ya m'ani so ayɛ me tum me pacho yɛ koko na eduro ba ko etumi saa yadeɛ ne pa any good morning heba me chia me kana asemi mama ko obi pa on try that mama ba ko ase ni kunu koko nti ogya ne nan a ohun sasa ne kokɔbo ne epie be ma ne complain at the same time okogya ne ɔte sɛ ne timu no ɛhyehyɛ no at the same time ogya ne nan na ɔpapa ohun sɛ mogya ɛwɔ tissue ni mu na ɔpere kɔpɛ aduro bi ma no kra de ɔso onu no ho sɛ nka aduro no ɔmfɛnsi ne beebi nwene ne ho na afei ya na yadeɛ ne yɛ kɛseɛ na ɔte good morning heba mission kan ɔbɔ wuro mu promise heba ɛkɔtɔ bottles miɛnsa ɛde kɔma papa no in fact ɔse ohun aduro bi saa da maame ne se nka bɛyɛ a yɛmma ne bi na nka wɔntɔn farmer yen. Good morning heba mixture yen ton ne kwan ho information center ko bi say dey bi drugstore akase ne ton heba shop akase pharmacy akase no because back o mo baji a abro so 1 week 10 cartons na asa 20 cartons na asa enim pe etu eguso no edoso enti say wo hwa me a koko na ama nansen wo ho a asa wo a woti wuyem egbom brrr me yem brrr wakototo ose duro saa da no sister ba ko se ne ba abayiwa watoto ose duro ama no saa anya ose na ha no nyen ne kasa ye mene hu sasa ye koko enne onya good morning heba mission enum ya no saa yade na so etu enti say wo hwa me a mesere ni die na obrasiem entenase ma yade ne mfa wo nkodum pempensuo bi agese yesuso wo nsansa na wasore ansa na wakopa duro na chire kwan da bi enne ya wotie minya na wonim say because of say eduro ne ye bogentini ni nompem adwumenti no mama ko stroke for no num ye eduro ni papa because entini no na aye mmere ntina ma ne nsa ne da ne ho a ontumi mpagya entini ni na aye mmere na ama ne nan no ontumi mpagya wotwi na ase no entini ntina na no ontumi kantumi ye nti say wo hwa me a because of say eduro ne ye mogya entini ni nompem adwumenti obi a wanya stroke mpo num ye eduro na mama ko ewurawura ni ntini ni mu ntia ba ye tin say stroke patient ba num ye eduro na still oda so tehweli mu me pa chop good morning heba me hyene bi nanom enkrofo a me de won wi a moboa ye eduro ka bobo hu dawuro pa yo mo efuro so obi o se na me furo so pa me ko no mu eduro kwa me nim say ye efuka se eduro na so me nom eduro no na se me hu se me gya me 9 10 me hu ya ne se me furo no eso tia na etie me de kasa ni si sade a Ishmael ama me sign no enti wo ba frɛ yen na woni ye di nkomo bia na nka wo pesa meka na so manka wo konkran a o kan shi drugland eduro ni nya na ho but ene de wo pia to bo ase pie go bia na nsu akɔfa enti twan nsuo no twia na ɔkyena de kɔ no na wapie nkran a yehu papa nya asam ketewa kasi na nkran nsuo de kɔ enti hyɛden wo de ade akye anya hwe nsuo no bɛtwe na akɔpa eduro ni bi me pa kyɛ kɔnkran okeshi drugland obɛnya bi tina teto hɔ ɛwɔ okeshi wana Equus pharmacy ɛwɔ Ashama mu main station hɔ takrade fo bɛkɔ AA mensa me pa kyɛ wɔ Cape Coast aboakye ansa bibiduro fie owas ɛwɔ takwa wokɔ wanya na kumasi akrade anya na kura promise heba obɛnya bi wɔ hɔ sanso na wokɔ ɛyɛ tafo kwantimpondo new road hɔ na PFA ɛwɔ hɔ posa ɛwɔ mrom sanso ɛna Fred Mens ɛwɔ Ashtown me sɔrɔ so me bɔ number no ɛde ama na frɛ yɛn ne ani nkɔmɔ 0246 59 41 17 0246
0246 0246 59 59 41 41 17 and then 0553 0553 21 21 35 35 87. 87. Offer numbers here, Makanya Mama. Ebesi a song quadia. You know, bedin come. Mama ko. DJ Ike, Yaminsha Papa. I Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma Nsem Jumediano, and then I wash a Yana Gloria Jewa, and I Eddie and Como one Bema, your friend Anthony Fosu, what is our Bema and I Ebaye. One no, I will Anne Bema Abomodia Sebape. When ya dot the man on love at first sight, when ya the man walk what time baby or tunton indomie, what time baby or tunton indomie, what na wa, what's in a palm in the yafa. Efa ye every wanyam, so ya trapaya, what then fast one was so ya bem or bebuan. Or say, I shall say now, can say be, name of mammy, where you made the best from Munka Crasa. You can say Crystal Bell, yeah, the film kakra sa ye nyina na meka e de fefem kwasa sanse e yade a ye asemi papa ye bre no aka no e bre no eso 7 July de ye ni ebre na to say edi ho na watchye section I just say a doctor for person mo ye Crystal Bell brain tumor operation no enu ti say de ye ni abre kwanya be fa so bi a wo say ye nya sika no e de emabushia no na wo mode ko na doctor for eye no na just say no so etumi aboasa nti wada woroma me san esiso ebiem eye wo bank e be ye eye me bank me pese ye nye say adwuma we de eye wo ho ne say de nyame boy ye ho ban no didi ye ho afofi ene say obi ba ye bomode ana ye free ye munyina ya ho odi munyina ye de ma no e ye say no so ne ya dance di say sanke ye so ye ma ebi enso chan ye ma sanke wo mu benya bi nanso bi a ye hu mobo ne nya tema de ma nkrofo die nti because menyi ni say yade bi say ana afoforo bi betimi atoma akoba na me de me be ya ba betena ha adwuma no ye ya wo ho no me ntumi mfa me ba metena say nanso so obi de ba e wo semeye na me so magina so de abompaye se me kasa na me ye bompaye ma wo bi ni ye sre ma wo bi anyi na yaresa no wenyame nso ma yaresa sa entina yefie enu nti e ba ne say ya ye mfa ni ago ni titru enkoda ya eye ye ma ye wo fa se no innocent enkola na yade bi say beto wo kwemu in fact ya na meye emotional kakra e wo ho esanse se me hunu akra wo yade na obra in fact na me ya toda ya na se wum popani ne ba wo so a enka wo pe wonum kwanya be fa so adada wo ho nenso ba nkra so a omo ye so innocent Crystal Bell better osresre because oni sade yade no ne kase city e wo hunu nti o ma mi sukra na osre o ma mi sukra na osre o ma mi sukra na osre enu nti adawro ene so ya ba 87.9 nipa be wode be 50 ma koji 100 ma koji 200 ma koji 300 nipa be 5 ma koji 1000 kranwa begidi yese nka ebekwa yenim we ne de ye ne bre ebi o a ye ne kakra be na wotwemi no bi o a na wotwemi se okra bosome ye de ne namusa but we ne de ebre ni ho nti amayen ye ne abre Crystal Bell mame ena ne kotodwe egu form no oba time ye work nyina ne se so obehwere ne ba very intelligent and brilliant girl 8 years on person obehwere no nti adomfo mondom emoye na ntumi enhwe Crystal Bell aye se ye nipa be 50 ebo sa grama 87.9 ne de keka ho ye ne ebeje 0530 507-849 0530-507-849 0245-301462 0245-301462 na patience na Tekabute mama ye 100 cedis Pascaline Enterprise Onyamin Shop 100 cedis Antonia Jima onoso ama ye 100 cedis Xavier Ashibi onoso ama ye 100 cedis Michael Kodriamo 50 cedis Immaculate ama ye 40 cedis Kofi Jamra ama ye 101 cedis Benjamin Boadi ama ye Mafo ama ye 50 Ena Comfort ama 10 cedis Wisdom ama ye 50 Ena Isaac Naughty ama ye 500 cedis
and Isaac onyame onsha papa 100 cities nina nyame nsha BBF obias and the 100 cities ewo ho nti onyame nsha Elizabeth Mafo my 100 cities nti ye go so not to say ye ko 100 no ye ko kakra nti 200 300 500,000 na ye momodiana ye ntumi emiti ye demand no na ye ntumi enkoye 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 yade na ye Christabel no eye brain tumor na mamemko na fe menne ajewa enkoto so ajewa wo se ebra wo hia Anthony Fosu no na de waye wonti na wonnim se ebedru baabi amana be ye wo sei wada woroma ma ye hunu na de na wo ye wo ye nei wabesesa no wa ye de wa so se no na ofre me eni mi di nkọ fon so ana se bi ohia me ofre me se me mlafie so we nyawa ofre se brefie dai afi na anyi sen ko ba ni de no as madane ne tamfo no o me bi di nkomo wo hia wo brefie enu na me nti ohia wo na se oba wo life mo no na we ye indomie ton me bo nti ena ebosume science na wunyin sen wo hia no ami hia no 1 month time bosume acha na se bosume de wo to be fa unu ni pesu ba nwa ajewa hey obi no obi atra ba 10 years afen wa no wa no na China wade ani gu ye 10 years when you fa unu ni pa ni su anwie how the bosume ba de hu ni pa so bai me ba chana ma me second born na me wo no asa me wo no ni wie no unu enam ti wie ansa me menses neighbor ti me hu no na asa me nyisan oh na say hu ayi Fosu no na wo second born anya say no anya 2 years ansa wanya 2 years okay and I would share no I see na ono ne papa we 2 years de oh on 2 years ti na che so no so papa no breaki brebe wa so no the same thing the black the way they am na no bia no so ya nsem ne do so nti e wase e ba ono so nsem ne do so na wan fa we anye wan hwe yie kakra wo so me dia na na wasa wo protect o me ba cho me bo me ho ban bet no me kwa na e pa na the family plan ene ma mfa na me sua adwuma okay ya za nyina ho adwuma ntibo e ma me ni so bere me na me ntumi na me ko mi jaye okay mi jaye ni mo am di hu na ma me ko fa efuru okay na wo ka bibi o say se wo be ko ni fie wa o ma wo ma e wo mreko a ni sisters mo oni ni sister mo na ti fie o han fie ana ye bu hwe o ma fie ono ane dan na otim o siri fie o ma fie abusuan saas be ono ane esi dan ni tim okay anti no wa ma obi ehu me ti asem ne be na ma me mo ko ho no na nti ase die nti na wa me ma ba che ho na me ya wo ko ne ho em no ofre me no mele emre beta me ache bu am pon adwuma na wa fere me wo put me tama wo de pon adwuma o me ne wonte ho nti age se wo ka tama wo de pon ache bu am pon 10 that time o hu me na me pon 10 okay we was at 10:30 okay nti sa na gino no ma frɛ me se bia ma pon me mele fi nti wo be ko na ni nuanom nyina adeda me ba cha na che say oboa pa na eya wo ma wo ba sa bre se be ya obi ahu me pa chu na wo so we misan because we you from Monday to Sunday me ba cha okay na wo bisan say die nti na as wo de wo tete on pese ni nuanom behu se wo ne wo twempra me ba cha hon ne me misano be me nim de nti a wo yesa be ma do wo a wo be ye wo sa me misano me pa jo mi hu na se enche e hon ne me misano metiasi o enche de but be ma wo do o pese wo ba ni fia o de wo betete ne sisters meaning say bia na ebi kura wo ne wo ba afoforo bi awo ono wo ba bi na tie me ba cho eno wanka be nyinsen ne kwa anim ne de koto wo manim ni sister ne panyinen eno ono ne bie na no ka se ne yere
no one person will be filmed to me cause I'm quite discabia so na yere beba ho. Why Beto not me me? Bema Anthony Fusuno. Oh, not just what Wire. Mimi de wan cancer them. Enti na me call the bia. Sana me de ko to mo nim no bia anka hwe. But sana sisters mo ne si wo mu no. To na asem de o mo nka bi. Ti me de na nim so ne oba atana pen. Ti oba na jane hoko. En de na nim de call police station no ti okoka ne nyina ho. Ti ni say be na me ko fie ho several times. E wo ya na obi na no se ne yere be ba ho. Ti e chere ne no ne kan. Catch was said ne yere be Ni say ni pie wie kora afi na me obe 6 months. Me ko bia na o kan ne yere. Ti me ne de na me nim so wo yere. Ti afi anyi say ne be wie ne no so wo yere be. Me ma me mu ko fi no mo say wo bando ne jai. Oba ne ne jai a ono ne ko. Be to so wo ma be me na me nim. Me baba ko pe na me ko hu so wo ne wo. E na afi dem de ne ko police station de won do ko ka kire o mo say wo yere ne ma wo. Na won so isata na da wo ko ne dem wo no wa hunu bibia e kire say bia be me o wo yere e ma ho ne ma ne bibia ni ho. Pa cho de bi. I see. Me cho me wuwie ne yi mi free hospital be fi on de wa ma ho amehwe me da. Wa ma hospital na shoulder. Your operation. Would you say on ho? Me di 1 week. I see. When see ho. When see ho. da. Of anoche. Ye yi mi ne friend no cross wo ma. Oniska onya bosan wo ba bia nti oniska odi be yi. Ena ma ko pe bosan wo bi ho. E di be yi mi free hospital be. De na menti ase ne say ejewa. Be ma no de wo ba fie wo na wadi wo sie no. Wo misa question wo misa ne say die nti na wadi wo sie wo misa she no say wadi wo tete wo yo ba ye de wo tete. Wo ye mfichire ba. O na me mistake. Ana me na me nim de we sit. Be ma foforo bia wo be so mu ama wa hwe nkoda no nti no obi obeba wa akwa mu bia. Anthony be won fie be say. Me ba cho 40 years de obinya. Enti but sa brain mu no na nyi say no enya man no na o ma won kakra. Eno kwa no on sheda memiska but o dinka bisa me say adwuma na ameye no. Tata na me chiba ya obisa me say bia me hie ska bidia afa baile ni bia ka ho ana ama adwuma na konanim. Be obisa am na kra no kra na wa memiska bia. O ka say wo hie ska. But on one bisa me. E na wo ka say we won o kan. Me de me misa no. On na ka say bia me hie ska de adi dwane bia ka ho. Ntia de na wa anji say ska no. Wa fa ma me obisa me. O de na no na kan bet. Wo be hie ska de ahyemu ana. E na so kan de akire no. Me de man kan we ya no si me hie bi dia obe no wa peska ni bia ma me de aka ho. Mam de adi dwan. Okay. Enti wo fa ma wo so wa fa ma me. Na ukọ ho nso na wo kofi a no bi 50 cedis me baby ametani mu nwasa ti 50 no dey ama me kwa na ntibu akwa 20 cedis pani mu enti say me ba sai pani mu atu na minim ti eche na ni sister mu hu say omo so ni suba na nye papa 28 years no ma say no omo ni si omo hu say nka me be fie o de anka omo ti a me na so me jai na nche say ti no do kwa anadwo no say be ya wo bi ehunu na wo so one yes matter misa na say wonya anadwo ba one kan chen say wonya anadwo ba waka cho say koyigu oni say eno ho no ne me eya aka na no nkasa me ho sabre no oso ono ekoto eduraba sabe na nyi se na nya 2 months na me de koto nani eno say onye na adwen so obewo ba bi nti no obekwa akoto eduro de abelem ne ye nyanse ne ye to aba na last eyi me wo ne ye beto aba eno so obeto eduro de aba na me say eduro ne de mimi de eduro yi nyinsan a emma nti na medical a wo me ba panyi nti me ya emma enti gise me wo ena o ka che me se me wo de ya ne me hu pa so we fi enti fi wono na o ka se me nyina ma anyi no ma mfa ma dwena ama enti me ko obi a na odidi matem na o de na yere so o se me so la me ma ba fi wa na na yere beto me a izana na o ke ka che bi wa me ko so na odidi matem na so le ya yere no be ka che so opa wo acha onim so wa yere ma no se bu mani na wo se wadwuma ya wo ye ayi se indomie wo da so ye ana da so ye me wuye ye na me start. Okay uma me ska se no kwatwa bra na wo kwa wo no
3,500. Saying, 3,500. when did you be saying? Mama, 52 years. Okay, oh yeah, you might be. But you metro. Oh, I be post school Pentecost. Oh, okay. I see. So no ni sika wa save wo. Only dia we nyai. E na okwaji obi die 2,000 the source. Nti wo maame no ankasa ko fosu ho. Ọkọ ofi ọne ne kuma baako na odidi wo matem. Okay. Ye no ye benya maame number. Mba Ye cha. be pese ye no ebekasa. Na waka che ye bre okọ ye no okoto fosu. Okọ ye no dia na fosu ekeka ye de kire no. Aha eya Akoma 87 try number mama. Akoma 87.9 FM ye ne ajewa na edi nkomo awie but fosu wadawroma. Wo wo yere na wokokofa ababa we. Enu nti no se wompe eba foforo bia wo ma bebre na se wompe eba foforo bia papa kwan bebre wo wo so nso bo ho ban eto de bia eya na menti mema no mu ankasa binom ase enti fosuei dia wodi aba no akora no nyame na mehwe ne na ma wo wato pa eni wo hwie mumu na akofa akora na ba we konkonti ba no wo ma nto amfom akora ne nani abre pa so beba wiase papa ọ na ade na ba ade no aya mo ma ye bre kra dodo aden na da bi ahwa ubo da bi ahwa ubo da bi ahwa ubo da be ko pem da ben obroni good afternoon Marco na won promote say nyankopon adom bibia ye fine yeah the Christian say mema no omo ntan hwe ba do ho omo so no omo pa ato papa nanka ene esi omo tisi uso a nya sam keto wo chen data wo rewa nesa ya mema se keti enye easy wo bi de chen eyi senior high school papa yi wo sirem hoi ene agro jai Orjuwa 47. Obi okrampa ha de 3 so be 50. Orjuwa nyinsa ne bade a. Na ye dwane. So hu. Koyigu papa pe mo say only 28 years. Obi a wawade. Won kwayingu. No kwayigu no owu a no wo de fa he ni. Asem. Obroni ye be call power specialist. Meda semama power specialist eba hospital Dr. Akosua Duaya na ye no edi nkomo ye se yade eya obi benya wa na efri yade no nti ye tena sese na ye no wo bon nkomo a na wetie no asope me bi na nya na ayade de ye da nyame ase na emom no wunua bi wadanfo bi wabusuani bi yade a tese wo hia moa enti sabre ya wo tie no de na wo no waje number no so hu na de akwa akoma no se wo de ne ba na obenya na yaresa de bia obeda wase enti no bomodia na je number no na afa ye nto aye nkomo no so ye number no ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ebia na watcha scan bi upesa one doctor e kasa ho ana se wo de sende kompo bi fon minimum pesa utwa na de sende bibi na pese one doctor edi ho nkomo e wo WhatsApp line ne so a eno so number no e 0555 79 78 78 0555 79 78 78 eno nti number si mi ense nyina mprempren ya meka se yanso obetumi afre amayaje wo so na ye ka power specialist eba hospital dia na ye ka se ayaresa papa efie ene ho na ye ka hepatitis ho asem ene hepatitis no agi bia enkrofo brebo ho aka enkrofo nya problems e wo mo brebo ho obi brebo ho srade a eta ho nya srade ketoa enti ede how abre ni pedua no ubehu no na wo titi ne ho keka no wo dwi ne ho saa na no abrante ba ko se hwe se ne misi dwi me ho pa na me ko check ya yesi menya fatty liver me pa cho se wo ta keka wa na kire se o liver no fata ba ho fatty liver se wo ta te fatty liver eno ho asem na me kan obi na asia tata ayese fom ukasem
anasa wodo nsa ewuram na aka akɔhyɛm na epu aba ayɛ sɛ kutu sɛ ba mepacho ni nyina edi adanseɛ sɛ obrɛboɔ no ɔhaw abem obi sɛ memfe ne memfe ɛtaa yɛ me ya papa kyɛ sɛ me ankasa me nipadua ne mehu sɛ ɛnneɛma ɛnkɔ yie koraa ɛyɛ power specialist ɛba hospital ɛna mekamfo ama wo sɛ tuanamɔ ne bra na obrɛboɔ no adwuma a ɛyɛ no sɛ ɔhaw ba ho na sɛ ɛntumi anyɛ sɛ adwuma no a ɛyɛ asɛm enti wobɛhu obi na hepatitis adamenti no nefu ayɛ sɛ kutuo ne nansi nyinaa taatai ɛyɛ ne sɛ duabɔ nso nyɛ duabɔ ɛyɛ yade ɛfrɛ ne sɛ hepatitis mepatwɔ fabra power specialist ɛba hospital na memo wate aseɛ sɛ obrɛboɔ ne ho ka no na wo kidney no nso wodi agorɔ ɛhɔ so problem ɛbɛba hɔ ɛnɛ kidney cyst kidney stone so kyerɛ sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɛkɔ so ɛwɔ nipadua ne mu a wobɛteɛ so abranteɛ ketewa bi o anasa abranteɛ kuma bi o abaya ketewa bi o ɛna hepatitis adama ɛna kidney ho nsansam adama wɔde atoa nananom wɔnseɛ do ɛnɛ nipa bebree da machine ɛfrɛ ne sɛ dialysis machine so adan a ɛwɔ sɛ machine no yɛ adwuma a kidney no ɛntumi nyɛ ɛmfa ma na bisa nso obɛtumi akɔda so dodoɔ sɛn na obɛtumi atua ho ka dodoɔ sɛn enti de yɛka kyerɛw sɛ nsunsuansoɔ bi hyɛ aseɛ sɛ ɛdɛɛdi wɔ nipadua no mu a na watu ho anamo aba power specialist ɛba hospital yɛasoɛyɛ na yɛahwɛw ama ahotɔ aba na anigye nso so aba enti gye namba no wɔ ne yɛntoa yɛn nkɔmmɔ no ɛso yɛ namba no yɛ 0244 54 44 22 0200 38 31 mepatwɔ frɛ namba sisi anafa ɔhaw no ɛbra na yɛnhwɛw ɛnɛ obi kɔkɔbɔ woja ne nan na kɔkɔbɔ yi si mi pie ba woja wo nan na kɔkɔbɔ yi so pie ba na moja edi etire tatatata na ya na awerɛho sɛm ne aseresɛm a ɛwɔ mu no sɛ nipa no wɔmfa nya asɛm enti woja ne nan no akɔkɔbɔ no so di etire ba no na wɔka hyɛ da korɔ wobɛka hyɛ ɛnkɔ biem na ɛno so akɔyɛ asɛm kɛseɛ enti wohu saa nneɛma no ɛwɔ sɛbi woja wo nan na wohu saa nneɛma no a tuanamɔ ne bra power specialist ɛba hospital na yɛnhwɛw ɛnɛ nipa bebree yɛtwitwa wɔn mo nan ato atwene ɛnyɛ sɛ bi a okonya aka nkwanhyia anaasɛ okonya moto nkwanhyia anaasɛ dan bi na dwiri gu ne so na emom no yade a ɛbɛtena ne so a ɛma yɛtwa ne nan ɛtoto ne yɛ ɛyɛ diabetes yadeɛ diabetes esi kyerɛ yadeɛ saa na asante ɛbɛka no saa bere obi sugar ɛkɔ soro mepaacho esi kyerɛ dɔɔso wɔ nipadua ne mu anaasɛ wonya diabetes a etimi de ɔhaw bebree bɛ nipadua mu sɛ ma menkyerɛ nneɛma baako mmienu bi ɛbɛda edie na wɔhu ne ntɛm wobɔ sɛ wodwe nsɔ koraa asɛm no asesa wodwe nsɔ ntɛntɛm sɛnea wosi dwe nsɔ no ano ɔyɛ ayɛ den 2 minutes bi adeɛ ɔkɔdwe nsɔ na naano na me maame akɔhyɛ dua a yɛbisa sɛ wodwe nsɔ bebrebe yi koraa nso koraa yɛka sɛ nom nsuo nso a wonum nsuo ɛnso deɛ kakra no ɛwɔ mu no ɛno ano sɛ wodwe nsɔ saa mepatwɔ diabetes no ɛho nsunsuansoɔ no bi ɛno no etumi ma wo naase ɛtaatae etumi ma wo nipadua no ɛyɛ kyɛfokyɛfo etumi ma nipadua no mu yɛ hye na woma ɛtene nipadua no mu ɛkyɛ a me nua bla sister ɛno na abɔ sɛ paneɛ ketewa bi na ɛwɔ nyankopɔn so sɛnea osi bɔ yɛ nipadua no ɔbɔ no sɛ ekuro mpo yɛ wo a ɔbɛsa ma ekuro no ewu na ɛno asa kata nanso because of say wenya diabetes kyerɛ adɔso wɔ nipadua no mu nti no ekuro no a ɛtɔ wo nan paneɛ no a ɛti wo ketewa bi dadoa ketewa na ɛwɔ no afei na ɛbɛyɛ ekuro yɛmie kuro na ekuro yi tu yɛmie kuro na ekuro yi tu doctor hwedi wɔse daabi bra ana sister sɛnea yɛ deɛ ma yɛntwa wo nan no ɛntwene because ekuro no ɛforo ba beebi ani kwan sɛ ɛforo ba adanti na wasa wotena wo ma diabetes ɛyɛ wo saa enti wo saa nneɛma we yɛ tu anamɔ ne bra wo sɛ wo dwen so sɛm asesa wo dwen so ntɛntɛm nipadua na yɛ kyɛfokyɛfo nneɛma asesa wɔ nipadua no mu a wo de bra na yɛ ntɛka wo ba na yɛ diabetes na ɛha wa yɛtu ho na mo apɛ ho pimosibrɛ anaasɛ pomosibrɛ ɛde ama wo ɛyɛ power specialist ɛba hospital yakate ɛne ɛbɛyɛ adwuma ɛde ama kama wanhwɛ yɛ wo yɛ bɛɛma na diabetes tena nipadua no mu kyɛ a obɛɛma koraa bɛkɔ fam nsɛm ɛbɛkɔ fam ɛntimi mpagya nyɛ adwuma sɛneɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma no ɛno
nti bra your number no 0244 0244 54 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 your WhatsApp line na me de ma na me maame nso de de aka atoa so 0555 79 78 78 0555 79 78 78 enti me maame Yo, atoa me so dase. Kumasi ye wo fe yase adua ya junction. Saa na takrade nso ye wo Anaji Estate. Enkran pompune mantem so ye wo Kwabenya. Ofiri Pokuase ba Kwabenya. Ana ofiri Kwabenya so ba eye Kwabenya. Asekire ne se ye wo ekwani mfimfini pe ye ACP road no so. Osi wo mesi wo power bus stop. Na no kwasem ne se ye de bia me ba me guso me kan wiase a yɛwɔ mu no wɔne tua sɛ nneɛma mmiɛnsa na ɛwɔ wiase asekyerɛ ne sɛ ɛyɛ ɔsɔfo ɛne ne bible saa pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ ɔkɔmfoɔ ɔno nso ne ne bodua ɛna odunsini ɛte sɛ deɛ me a mete ha yi so wahu no nti yɛn nyame de dwumadie kɛseɛ bi hyɛ yɛn nsa fa ayarehwɛ ho nti nokwasɛm sɛ sɛ yɛbaa no yɛde yɛbɛka yadeɛ kɛseɛ ɛnɛ ɛkum nnipa o na sɛdeɛ sɛ kidney no ase a yɛ a wɔyɛ no anokwasɛm ne ani ɛnyan wote hɔ a ma w'ani mmra wo ho so wahu sɛ nansɛ w'akyi twɛn adeɛ ne sɔ wayɛ ase ha na asɔ w'akyi na asɔ wo mfe na asɔ w'akyi bramu no mu a ebia na kidney no kyɛmatɔ wɔ ho ɛnyɛ kidney stone so a ɛyɛ kidney cyst ɛnyɛ cyst kyese kidney ahodoɔ bebree na ne senti na abasa egyina deɛ yɛdie so egyina yɛ abrabɔ a yɛwɔ mu sesia so nti no kwasɛm nie mesra mo wo yɛfunu mu samforo wo yɛfunu mu yɛ wo ya wɔn sɛ kidney no nephritis no ɛno no sɛ nsuo giregiram kidney na hyehyɛ nsuo enti bɛdɛ bɛyɛ na wo yɛfunu mu adwo bɛdɛ bɛyɛ na akɔda mu a wada bɛdɛ bɛyɛ na wo ho atɔw ayɛ nsɔhwɛ ɛna ayɛ aniberesɛm timpa kyɛw tua na montɛntɛm paa ne bra ntɛm fate liver no ɛtete wo papa ama sɛnsɛ die sra braboɔ no mɛfuro no ayɛ sɛ dokosee wɔn adeɛ ne deɛ ɛmfa ho ne bɛɛte abobɔ ɛmfa ho ne steam a wode bɛbom ɛmfa ho ne steam fire a wode bɛbom wanhwe kura wontimi nhome ɛyɛ adeɛ a yɛ a ɛwɔ yɛ fununum ɛna ɛhyɛ braboɔ num ɛyɛ fi ɛyɛ bɔɔla ɛyɛ tɔtɔka na ɛno no nso no so obɛyɛ firi mu ama braboɔ na nya ahotɔ na nso nya ahotɔ a ne nyinaa ne power specialist ɛba hospital mesra mo mo ho so o ne yɛkeka kɔ na no ɔdene deɛ ɔde fibroid baeɛ na wɔnyɛ n'asomdue yɛdwo nsɔ korɔ dɔdɔdɔ ekura tu no wɔnyɛ n'asomdue deɛ ne kɔkɔ mu pie emogya korɔ dɔ deɛ kɔmpo hyɛ ne minim deɛ yadeɛ kɛseɛ ha no no na wɔnyi obiara anya ahotɔ na mekamfo ama mo sɛ adua yɛ ɛskɛ no adua yɛ ɛskɛ no duro papa adeɛ a sɛsɛ ɛyɛ wɔ wiase no nkɔ yie asekyerɛ ne sɛ nipa nyinaa wɔ ɔsa yɛfunu mu ɛhaw nipa nyinaa didi kyɛ sɛ yɛfunu no atete aba mu wafu ya ɛbɔwbo aya na budwaw aya na wachi twon aya na mfunu yɛ oya aya wokɔda mu a wontimi na fie gina wo bo obi a wodidi nkafra aduane ne wo bedi kura na ayam hyehyo kyɛ sɛ tɔw yɛ mu a kesi aduane ne mu nso a kesi ne nyinaa kyerɛ sɛ kuro bi na atɔw yam aduane a wodi yɛ nyinaa na gugu obi timi didi na kyina na wafe aduane na ɛyɛ indigestion kyɛ sɛ yɛfunu no abɛbrɛsɛ ensɔhwɛ wɔ ko ankasa na ɛwɔ yɛfunu no mu wɔn sɛ ɛyɛ anada bia yɛtaa yɛka yɛse sɛ bieburu yɛfunu na so ndue ni mu a na kyerɛ sɛ ahotɔ nim mesrɛ yɛfunu yade ɛyɛ o yɛfunu yade ɛyɛ wɔnhwɛ yi a aduane bia obedi bia wo so obo hyehyew ɛno saa no ɛba no saa anwe akɔkɔ nkoa na obedi wobɛhyɛ nipa bebree na biscuit kutakuta wɔn na ne kɔkɔ da ɔpanimu bɛsi aba feeding bottle da ne baagi mu ɛkyerɛ sɛ kɔm di na nsɔhwɛ na sɛ wobɛnya ahotɔ no wanya asomdwe a power specialist ɛba hospital no kwasɛm nie adeɛ a yɛfrɛ no yɛfunu mu koro deɛ yɛbɔ ho mmɔden ne yɛhwɛ nipa nso bebree ama wɔn ade wɔn nti wo a wogyina hɔ no wotwa adeɛ ɛfi a wofi bebrebe yi aduane ni wuyam ɛne ntia mesrɛ otua na montempa kalakala no bɛboa wo ɛbɛboa wo ama wankasa typhoid no afiri wo so
ama wade wo ho asekyerɛ ne sɛ ɛbɛkɔ akɔ boost immune system ama typhoid afiri wo nipaduam enti wankasa wotwa adie woyɛ ama nsɔhwɛ ato woyɛ ama obrɛ wayi wo nsono no ɛho atutu ama yɛara hyew de wakɔyɛ emergency surgery na mepakyɛw tua na montempa yadeɛ bia yɛ a yɛntimi mmɔ so adua yɛ ointment ne wɔ hɔ cough care no nso ɛwa ne titi nipa akoma na etwi wimwim akoma na titiw wɔse ma bɔ wasa ne ma mi bi betena manim osu papa wɔse wa bɔ wasa mpakyɛ wadura ne cough care na bɔ na ne kɔ baabi etu na duro biara wɔse mi pɛ dua yɛ nupa no mala mi se ne menum aduro na ne malaria no kɔ yɛ tia na mo ne kɔ baabi etu na duro biara ne kɔ hwehwe bi to bakyɛ yɛ numbers no fatu dua obi entua na mo ntentem pasan sɛ yade ya Ebusuafo ye sorry dear power specialist e wo fe yi ase ya ne Jasbro filling station no edi hwe ni mo enkranfo nso bekọ kwabenya ACP main road no so power bus stop e na afen so anaje estate e takrade obomodin aduru ho no ma obehu yen na je number no e 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 383831 and your WhatsApp line no 0555 79 7878. Yeah, that's it. Akoma 87.9 FM ne eye adwuada na June bosome ne de to so aduno enkono na ewie ye ne Gloria ejewa na edi nkomo Gloria se oye ne indomine na je so oye na adwuma nkakra de hwe ne ho ne ma na Anthony Fosu ebese ne pe onne Anthony etna bosome pepepe na ofa afro afei ofa afro no de to nani mo bosome mi no se koyigu me kwa akotwa adura bra se wanyi anwu ni a ene na che se nyinsen no enye media ma onye eyasem wawo ama akra no aduru sam pempenso yi che se otwe abrantie den na o maame ekọ fosufie bra wonyinsa ne ye no na ene ye keka ye se ensuo boro wa wo se eboro atenie ni ade ntie pese ye kona ye ne maame edi enkomo na yehunu pacho wo maame namba no okay okay eni ne bedi nkomo na bra na wonyem na maame ko ho na wo ye no onyim na maame ko ho okay hako no say di wo matem ono wo sister oni ne kuma maame ne kuma ba okay na papa ti ase wo onua mema bi mo nso omo ye banimfo ana wo maame ma ye say kasa gu fidie ne maame omo ye fo ye fo enti wo kwa na ada mema nim eno omo ye fo so dey na so wo ye o meshi because ebi omo tu fo awonte na mema eyi mema me yensa nua ba oba ba kwa ada mema eno omo hwe fo so sa na wo ye osa ena oba second born so papa womo so ne mpanimfo ne ka kire wo na wo ye ka kire aha ka kire ne be ma me na mtoso me yensa okay enti se wo ba no wanya bosome sen but next month 29 no wanya 1 year ya eni di kra ye ntoi what phone so no kan be din no de ma am ne kra me ma mpene what the phone so well enti edi be no de phone so ma ho o se fa de na to no so what na to na danfo bi oba rich love fosu ya enyo na si akra no koyi tugu no enyo no na ama metua hospital be 3000 and something no ena ni nyina achi wasa sandi wudi sa fatu akra no ba chan onim kwa akra fa so free hospital ana wo so say akra no nya dia because wo hia obosome na wo de fa fro ni tu osusu sa akra no nya na dia na waka mo ate fofo na no ye sa say no ye me no asa dia na gisem bisa sa so ka te mi ko yi o bi a kire me rato problem ni yan say o ka te mi nyin ni me anyi enu ti no no ne se me wo a me ana me hwe me ho sa na me nyem no o ka kire me ba on kan che wo say bi a akra no nya ne dia be ma fofo asase ya ne o ka te mi nyin na me anyi de no o se nya ne ba but me wo wie ye ne de o kwaji tu mu o manim say ye ne ba okay but that time no o si woni ska
Be one can't today, man. Nanko on the day or honor say none near me more than man. Okay. Say nyame adoma next month na kra ne benya fe. O papa enimu no wo hu ne akra ne Onimono, me dene call no omka so nso ni mu ba ko no ano no. Mo call Onimono ho no. Ai, hono no mo mani so ni mu. Ketewa no. Meba. Ba me pa mani so. Hello. But friend of Gladys. Hello. Yes. Hello, Majua. Hello. Hello, Majua. Yes. Good afternoon. Afternoon. I mean, I won't promote to say. Yami adumo bajo na tin. Yami adome nso me ho ye pa. Wada ro mama akosini. Akoma FM onua TV. Na eye oba ejewa Gloria. Ena di asema betu ye nim se wone abranti efe no fosu. Enyi nsanya wo. Na enso ase wayi nani de amano. Na wose wo kra na hospital no wo kotua bills ne ade. Wada ro me pese ye hunu se. Breban na wo hunu se oba na nyem na wo de kwoto abranti nanim. Mokwa ede na siye. Me bacho o. Me hu so wonye mo no. Me bisa no na wo kira me se eyekochi. Ana me call ne nsan. E dia ekoto na ni nsan me ban so wonye na eni nsan. Me kot me do koto na nu ne so ojitu. Wajitu mu nti me de me ni se aja wona me ba na nyem. Edu sa wo kwa akọwo no wakọ wo. E wo G ye no CS. And I'm friend and so wow. If you do say ye no, or friend and so on, Ramina. What so on causes a damn our name. Now we may you know. Into a country of minimum, Tiaki. And a mere made phone on a friend. The friend to start someone was a country. Say, Abra, what may you know free hospital or catch any say? One question shall bear my one and yam. Me patron. And I want so my men so friend on the same thing. And I for so catch a war. Me patron. And the Anna me best, you know. I dare say, I'm a call me to man thing. What consider me say? I tell my a blunt nation. Me person who could jam me, me dance who could jam me. Now me call brand and thing. And only enemy, Nasadia, Name who be Becca. And I'm limited to man a call you. Anopa. Your cobalt no more, who will be a camera. Now, me dem a money a born. Some of kind of man, asking to me, banner, not the me for ya. Say, but I used to see from my mea, so or no, actually, I'm a virgin and again, papa. And I made them some food in Ibanini. And then I asked them to try, Miss to be man, family, you know. Then the best, you know, so bad. The incident I go for when they walk was the DNT. What So, one wouldn't want that one run the dross of that. Will be ye ain't seen it, demo dana. Mamma, me pato, what dear things so obey would want that wouldn't know any insane. Let me know the entire, not a buyer, no, yes, sir. Ain't you one? Ya buy it, my share no more, one person can a man and me, I'm a pair, but I'm a good you know the bed. Say, and see, and I'm a vanity and some call a Bushine police station. And you call Honor, and we are three and suffering. Or buy ya, or baby at someone up to you. And you can't tell me, you won't see me day, mamma. What says about something as ends for our discernible back. Yes, I can't tackle Lana, or bet me a man between me. You cannot cross off my 2.5. That's an amazing and to your ditching. Mamma, but some men is one. No, this can call, but me, Missy Canada, the top fabric. And you may be the Bushine police station on the Abasa, Fredia. As some of them can say, on Franco, it's your way. Strong. It's common now, as the one I find and found for you. And I mean, to me, say, you will soon into your mouth, my father, and I'm a young dad. Nothing let bear man. Accent is a mean to come and function. Who was the two? A police station, what are the yapping? A dear thing, a mistake, I'm the so pretty, I'm a better fabric. It's in a banner, yes, I want the back. Send I will be tired, more one for phone, what the back. Now, Motomak cannot send the Yaman. It's a branch, you're not getting to none now. What? They say, between the Yaman 2.5 on a crop, and they say, for the Canada, 2 million. But so many that's not for one, what plan up. Come on, no, I can know the other.
na wadama minimum sɛ bɛrima ɛwɔ da busuam mɔma na busuafo aso ate mepatɔ asɛm ma hyase no mede kɔtoo n'abusuafo ne nuanom anim ne nua ne frɛ no afei deɛ asɛm a ne nua no frɛ me ka kyerɛ me ne sɛ kyɛ sɛ ɛkɔ police station hɔ no koraa no deɛ wɔbɛbɛɛli no mede asɛm no adan afei yɛ deɛ aka akyerɛ me sɛ wayɛ biaa nti deɛ mea mepɛ sɛ meyɛ bia afei deɛ menyɛ ne nua so koraa masaa frɛ ne nua bɛrima saa deɛ atekyɛ sɛ mekaa ɛsɛ wayɛ ne wɔ sɛ wɔyɛ gaagaa bi nti obi aka asɛm kyerɛ no a wɔntie nti deɛ ɔpɛ no wɔyɛ okay wode ma memfa wo nsia na mena ase wɔde aba bɛda yɛ yi deɛ yɛbɛhwɛ na yɛnso yɛatu anamɔ bi a ɛwɔ sɛ yɛatuo okay nti yɛkɔ ahoma no so na yɛne Gloria maame Gladys akɔdi nkɔmmɔ no nti ɔno nso deɛ no waka ɔkɔɔ fie wɔ no ɔse nsuo boro wɔ a wɔse yɛboro ɛka sɛ aberanteɛ yɛ amɔ ne mene mu ne atɛnneɛ deɛ ɛneɛ wɔde ne nyinaa deɛ wɔ so wɔde ma no wɔde ne nyinaa ma no Gloria sometimes yɛ menhunu wowɔ ɛma mmienu dada yeah, second one no cry ne papa hwɛ kwan yɛ ɔde ɔfa so ɛwɔ sɛ akɔhyia wɔ bi foforɔ na wohunu nea ɔnyɛ nipa a wɔde wo kɔ ne fie a wɔde wo tete ɔma wo ba hɔ anadwo na busuafoɔ mpɛ so obi abɛwu ne nuanom obi abɛhu bɛrima bɛn na ɔde ɔba ɔpɛ so ɔyɛ sɛ bɛyɛ a sɛ wonyi nsɛn na ɔde bɛto ɔma anim ɔmo koraa bɛka sɛ na ebi nte sa yɛnim wo because ɔmo bra girlfriend no wa ɛnka ɔma hu fie hɔ wɔahunu ne nua no baako koraa ɛna wɔde nyinsɛn yɛ sɛ last sika koraa ɔde baeɛ dabɛɛ deɛ na ɔde baeɛ ɛno koraa bɔsome baako no wɔma ne hye gu wamfa ama bɛɛme ma mfrɛ no mesɛ menka ho asɛm bi 2 months sika nka ɔbɛma me 500 cedis but ɔde 300 cedis ne brɛ no okay na enti wadaworo mo mesrɛ wo ada sɛdeɛ mo frɛ no a ɔka kyerɛ mo sɛ kɔhwehwɛ bɛɛma a wɔne no nyɛ mo no wonyi ni sɛ wate biribi Gloria ɛwakyɛw daabi wonyi ni ɔnte biribi a ɔno mede kɔto n'anim a na ɔse mmeyi asɛm a ɔno di nkanka kyerɛ me ano nti akɔ so papa na wɔsɛ wɔsɛ ne papa no mehu ya na mehu bi kɔ great baby any wa me kan pa me ofia me hu ne ma me de bɛka sɛ oba ɔso papa so hu ɛso ɔse menye ɛya na asɛm bɛ koraa no etiefo ne ahwɛfo asɛm bɛ koraa no ɛde ani for so jai dia wo kyerɛ no papa sɛ onim sɛ ɔwɔ yere a wonim sɛ ɔwɔ yere ɛna wo kɔkɔfa ɔba afoforo ɛno nti wadaworo ma mesrɛ wo adabɔ mmɔden asɛ wobɛyɛ wasɛdeɛ ɛma yɛntwe waboɔ so koraa yɛ wasɛdeɛ sɛnea wokɔhyɛ bɔ wɔ hɔ no bɔ mmɔden ana yɛ ne saa yɛbɛba hɔ ne yɛne waba abɛdi nkɔmmɔ sɛ wosusu sɛ akora ne nso nyɛ wo deɛ a ɛnea yɛdeɛ yɛnkyɛn ho ne deɛ ne yɛbɛyɛ ne sisi a mmom yɛyɛ na yɛwo deɛ adeɛ ne ɛwɔ ne yɛde wadaworo ma aha yɛ Akoma 87.9 FM onua TV Akoma mu nsɛm yɛnua bɛyi haw no ebia na wɔn so wɔ bi ebia na wo deɛ no ɛyɛ japadeɛ nsɛm ebia na wɔn so ne bɛrima bi de mo jafra ebia na yadeɛ bi akye waya wo hunu yade korɔ wosusu sɛ ɛyɛ duabɔ wo deɛ sɛdeɛ problem ne sitie bia wo bi anyem wo ba no wɔse wɔnye bɛrima bi agye wo ba no wɔdena akɔhyɛ baabi ɔma wɔnte nkwadaa no mpokura ɛnka wɔ last stop ɛyɛ Akoma mu nsɛm ɛwɔ Akoma 87.9 FM wodi asisi kwan bi obi ade wo fa so bia no wodi a ɛne sɛ obetutu nan ɛde aba yɛwɔ Kumase askwa yɛne Kumase mo main entrance no ɛna edi ɛhwɛ ne mu ɛno nti bɔmɔde ne tutu mirika na wodi ɛbra fra wɔsema Akoma pɛsɛ me bo na aha sika bɛn ɛsɛn na mogye Gloria ɛna wodo wasɛm ne ba yɛ no yɛgye wo sɛn ɛno no aka no nti aha wodo wasɛm ba ɛnya de a yɛgye sika bia wodi ya ne sɛ wobetutu wanamɔ na waba woba na ɔfom kwane a na wafrɛ 0245 301462 0245 301462 ana 0530 507 849 na wɔn so wode aba na yɛbɛgye so na yɛde akyire deɛ wɔsi etu anamɔ ba hɔ no yɛbɛkɔ wei si yɛfrɛ fosu na fosu twi ne twan a wei de Kumase wosi fosu te hene
Acho to Oshim ya into where the Tabasone Central Region Pastor Julius Krakoy Central Region T follow up na deɛ ɛnyɛ den sɛ ɛbɛyɛ na yɛapɛ w'asɛm na no pomesibre ɛde ama na mmom ma membɔ so ansa na yɛakɔ akɔfa Haxa Mr. ne capsules na Haxa so adanse ɛba no nyɛ asɛm ketewa na mmom no na me sɛ kan mo sɛ yɛba ɛne yɛwɔ fa ase Christabel ɛdeɛ no ɛno nso yɛka ho asɛm ɔdaworoma mɔmɔmɔde asɛ mobɛtumi aba yɛ mmoa okay yɛntwa yɛ ho mmra yɛba yɛbɛkɔ Haxa Kofa, na say how dey adwuma sonko. Uzo hu won. Me hu pa. What's nenu adwuma no say ofa. Wa hu keka koso. Ni nyina eye Papsco Eba capsules. E bibiduro ni aye ne to paye. Onuma no pa mienu, enwure mienu. Adwuma dia ne say eboa brebo no. E ma brebo no adwuma yi. Enuane aye die. Nsu aye nom ni nyina no. Ekọ aye mo a brebo no ne di hu adwuma yi. De papa no na nipadua na fa. De enye papa no so no. Na ne so abesere kọ. E ma nipadua enya hoden. Adefi bi ekọ nipadua mbia no. Eboa ayifu no gya nu e me bese kwa bonten e no be friend detoxification committee Detoxification. ye ni kasam say casco eba center na kofa sa aduro di aba Kofa, we dey mesra mamba ko pe na no nya ho de bi. unia okodro so bia wo so pe e papsco eba cap obenya bi enti we ni de nya de be so ko da ko pe bi to E Pasco. hey e papsco eba cap me akrobet ma jimodi. Yes. Enkoda a omo enya enfie edumienu entumi ennom bi. Apefo anyone a woma mofra no for enso entumi ennom bi. FDA agi edwadie yi enkrato yi atom. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Eba sa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani padua no nuane nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo benya bia to wo pharmacy. Ni bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age edwadie nkrato yi atum. When I dey home and want something quick to chop, everything dey inside. Groundnut milk and sugar. I only need some water. So kiss made easy, yo. Give carry make it a be yo. Chop 'em anywhere. It a be yo. For your office, boarding house, everything dey inside. Groundnut milk and sugar. I only need some water. So kiss make easy, yo. Give carry make it a be yo. Kivo 4-in-1 Gary Mix. Soakings are easy. This outfit is FDA approved. Free screening, Basso. Annie, free screening. Powered by Power Specialist Herbal Hospital. Power Specialist Herbal Hospital. Yes, Bibidro. Resabiamu Okunina. Rade. Nam Nabawa. Or Hina Dr. Kwashadia Yaso. Some Pimpim Yadiano. Beye free screening. Said ya Baya. Yadia Hintaye. Naya Badaya Hunso. Niahunu Yapomodin Tibia. Ayan health status. Basso Wukiada 1st July 2026. Yeah. Screening obeye ye hepatitis B and C, typhoid, prostate, and ulcer. Antibiotic free screening ni bi. Edanwa 1st July no obeye bi okumase. Fe yes bosom twekwan so. Aduaya Junction Hospital wa. Takrode Anaji Estate. Ahantamwe Rural Bank nchen wa. Power Hospital ho. Enankran kwabenya ACP kwantempon no so. Power Hospital wa. Bogoso Ebaso Town Park. Asembi sabi afre 0244 544 422 and 0200 383831. Mayenshia. Okay, Yamamu Akwaba and Famra Akoma 87.9 FM and Akoma Nsem Jumedino Enwa and I wash and a wooty and na Yabomodian say ye bet to me afraid for su na yebisa no said ye yen bay eke saying na etie na ye to me amano ashe
ne ba no kwan bia so ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne ba no na yɛba Abigail deɛ no ɛso a Esther eba studio ha na ọba yɛwɔ se ne grandma Mary Pra ɛyɛ ne grandma na ne grandma sɛ Christabel deɛ no ɔno nso support 20 cedis nti grandma sɛ support 20 cedis nti nyame nhyira grandma nyame nhyira kɛse paa nyame nhyira paa yɛda sɛ ɛwɔ wɔn nso wɔ support na ɛnra yɛn ankasa yɛn nua bɛrima enso frame ose mako mesmede medie eba Mr. Josiah Inyim Asare enra Mr. Josiah Sende 1,020 cedis etwato okay na just say eno ye $100 no and Mr. 1,000 okay say me hu ye 1,100 and Mr. Josiah Sende na before Mr. Josiah ebe sende ne deɛ no na yɛnua bɛrima bi nso wɔno ɛwɔ America hɔ a okay na me penidi no na afei me de ɔno nso deɛ no atwa Pastor Julius Akwaba yo so okay Ekuya Akwaba Evangelist Akwaba yeah okay Pastor Julius T4 Jesus eguso ya T4 sɛ adwuma wei no adwuma nyame adwuma na wanhwe abɛka sɛ different from nyame adwuma sɛ obi yare na ogye no nkwa obi yare na oboa sɛ obi nya apomuden obi yare na ohunu ama na yare wei so kra de no kwasɛm ne sɛ ɛnyɛ yare a asɛ de obi na kɔyɛ na ade bi na ɛba saa ohwɛ saa tumor ne cancer ne saa ne ma na ɛnyɛ yare a just okoyɛ obi bi na ɛma no ɛde ba ɛyɛ yare a ɛto obi at any time a obi a betimi anya bi enso so obi nya bi saa na ɛba na ɛsɛ sɛ yɛboa na wo nso watene wɔn nsa na watumi aboa no menim sɛ akoma ne onua yɛ tiefo ne ahwɛfo de mo yɛ ade ɛboa yɛ saa kwan no so last me catch them sɛ ɛyɛ platform a onyamede ma wo sɛ ode be hyira wo nti ideally adoyɛ de wo yɛ sɛ the Bible ka sɛ nhyira wo ɔmamu ɛkyɛn ɔgye it means that the debia ɔgye the debia ɔgye no ɔnye nipa a ɔtanya nhyira na mmom the debia ɔma no ɔno yɛ onipa ɔtan enya nhyira nti sɛ ba sɛ wunya akonya sɛ ɔbɛma ɛya na wo de nhyira na wo ma no ɔgye no na ɛbɛboa wo paa because edu baabi a enioma na yɛyɛ ɛde boa nipa no ɛtɔ da sɛ ɔka sɛ wo de nyansasɛm bɛtoto nyamesɛm a ɔbɛyɛ mfomsoɔ adika ka kyerɛ sɛ wiase obi bia wayɛ nipa kɛse biara ɛwɔ afɔdeɛ bi a ɔbɔɔyɛ obi timi ka sɛ na bɔɔla so adidie ne obi timi ka sɛ bɔɔla so adidie deɛ mede yɛ dɛn ane wo de nyansasɛm ɛtoto because ɔno no ɔkɔ ne nyame hɔ ɛna wakɔgye saa mmoa no ɔpɛ sɛ ɔyɛ nipa kɛseɛ nti bɔɔla so ne yɛsɛ wɔnkɔ na afɔde bɔ ne hɔ no nti wo no wo de nyansa to ho a nya de sɛ ɔbɛkɔ we yɛ wiase fam no na saa na ɔba nyame fam so a obi biara onya ade papa bi afiri nyame ho bia no ɛwɔ afɔre a ɔbɔɔyɛ obetimi afa Abraham obetimi afa Isaac obetimi afa Jacob all the big people in the Bible no ɔmo sacrifice and sometimes ɔmo sacrifices ni bi wɔ a mama hwɛ Isaac na ɛkɔma ba Isaac mi dwane nyame sɛ da bi mɛ nkɔtena ha ya nyansasɛm a ɔbɛdwen ho no sɛ mentena na mengu because kurumafo no kuru dwane na me wo ama beso ya ɛkɔma ba bi de nyame sɛ tena hɔ ya ɔtena hɔ no saa afe na Bible so ɔdɔ afu afe na nsuo ntɔ nkrɔfo mfudie sɛ no Isaac nkoa de na afifi Bible sɛ enyini ema ne twa 30 60 100 no sɛ Isaac yɛ kɛse ko pem sɛ ɔbɛyɛ kɛse pa wɔn na nka bɛgye di sɛ Isaac tena ha ya menkɔ baabi a no ɔyɛ setie kɛkɛ no ɛde kɛse yɛ na ɛba nti afɔrebɔ a ɔbɔɔ ne sɛ ɔbɛtena ɛkɔm ne mu ne kura sɛ bibia ntimi nkɔ so no ɔbɛtena hɔ ne na afɔrebɔ no but sɛ ɔde nyansasɛm atoto ho a wɔnyɛ so nyansasɛm ne nyamesɛm difference wɔ mu nyamesɛm de nkɔso ɔba nyansasɛm ma nipa kɔso tena fa ho nti sɛ wo tie mi a Christabel ɛne yɛde n'aba bɛsi w'anim no Christabel ɛne yɛde n'ahia de ato w'anim no sɛ wode nyansasɛm bɛtoto ho a wɔahwɛ a wɔnyɛ na mmom obi bi ɔde nyansasɛm toto nyamesɛm no ɔka faako na obi biara a ɔbie na akoma nso ɔbɛyɛ bibi de abo nipa ɔkɔ nkan nti wode 100 series bɛba wode 200 wode 500 wode 1000 wode 2000 sɛ de yɛ brother enyima sare
I didn't know by 1,100 and something, almost 2,002. At least 12 million. No, it is kind of. And maybe I would not 12. Was it 1,100? Nam say like almost 12 million. No, ha. And I don't know the other. No, who then or the other. But maybe I also. Jesse Frempong. Jesse Frempong. And also at 1,020 cities. Nyamin Shao no so. Ye nua no me o ma ho den no. But maybe I would ye to say obika your oposa Nsem ade onya ya 100. Oposa Nsem ade onya ya 200. Oposa na eno ye de beka ho, ye de beka ho, ye de beka ye ni beba ya ho so na tu mo no ye free adwen ni na wa ye free. Eti men withhold the owo emma ne wo no enya wo den se wo beyi emma de wo no enya wo den se wo de beboa na oyonko da eno da said ya maka no saa yare a enya obi na kope ba no etimi tu obi a na enya papa bi a waya amana bro so ntina wo cancer maaye enya papa bi a waya amana bro so ntina ema bibi ema wo so na emum eye adum bi keke na Awurade de adom wo na Awurade de saa adom no dom wo a de Awurade hwehwe wo wa na se de me de adom wo ama yare ama wo so onso hunu nyansa na se bi fade wanya boa ayarefo no mama obi ebobra nyame hyira no ohwe na japade ohwe ne dan was a mekra de dinanom na wo no ma bebre a wasiesie di ama sa na nyame de sa japade no na nyame hwehwe se ko badwene mobrofo ho ko badwene ba nyame tie ne kasa so o se sa wo ye kwasea ene ya okra na me de ma wo na wo de ayeyi no meje firi Nsem na sika na wanya ni nyina no wo behwe de beye nti anuanom ye wo bi na ye betimi aboa nkofo a ye moa wo mo efiri se na wabra nya ni nyina no de ode adom ma wo ma wotimi nyaaye no okaso ogene na obetimi agene ne okaso ogene na obetimi agene ne na ade a wo na obi wa ahode so obetimi agene da kropɛ mama se me ne wa ka memma ne obetimi age afiri Nsem me na ye one na mpo sa amane ba no so obegye a wo humi mobo na we de wo se wo mfa bi moa ono so no nkrofo na ne bufu so obegye nti sister fa bi bra 100 fabra 200 fabra de obenya bia e de aba bebuo bia me ma na nya wo den me ma na nya wo ya me ma na nya se me na ma bra pemisika ana ye wo ebi nipa bebra bra pesa but ene nkuta wo mo ne ye ne de awagena de sade ye be ya wo de ne ye ne ya onye wa de nti obetumi aboa obi na amasem po bi kura ba besi am na firi wonsa osoro kaiwa o se me bayi de me de ma no ono so de aboa afoforo ade ne mehwe ma ne sika hye ti fa wo de bra na mama ye mo na mention ma wo okay 0530 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462 0245 30 1462 okay ti every hey asomo eto de bi a edru say ya me say ya na medwen say obi a ono ewo bi na okwa enu an say wo ko okra ontimpo yente ubehu an say wakosa ne de aba na ne ba yare o de na kwa brochire wakosa ne yare aba na ebedru de woni bi su eye mi ene ye bekeka yansase abeye nyame adwuma no eno na ye nyame adwuma kese mobrofo na wo behunu ne mobo no eno ne adwuma na nyame se ye nyina ye mra meye efisi ono de oto ne ni anwan na eto ne ni mu eye wo minu mi enu na eto ye ni mu se wo beba ha na wo so wanye nhire bia ye de afri mu nti wo mo basa na me de bia me ka se ya bra be ye bi wate ye meyi ni na ne nam yi ni ne ma wo mo ye ne ho nkoneba nyame o ene hu mo bo afarebo nketenkete na nketenkete na nyame boaboa no eno no boaboa no a edru de dia wo de hu mo bo ye ma me ye nana o se we magina me de koya adoye mu nti ampa so that time nyina wo hwa adoye nketenkete na omo ye no otumi gina body a efe na wo de ko anka ono kra body na ye bedie na enye o de ye bedi wo fie na enye enso so wagina de efe enso so de ye de wo de koya adoye okwa de asam ne be ka akere no nyame nhira oba bere wa na adisi aba nyame nhira nti wo de bebia nyame be hira wo hu mobrofo mobone de Awurade Nyankopon be hu mobo obehu no fie mobo obehu no ma mobo
efiri sɛ wo wakae no wakae obi a woni mu no ɛne wabusuani ɛne wadamfo no waka sese ya na sese na nso wahunu nipa ne mmɔbɔ no wakae ne sɛ eyi akwara ketewa ɛna sɛ yato no asɛm ɛnte sɛ yato no yɛkɔɛ ne sɛ wɔ ne tirim ɛne me so me nkɔboa ne bi nti awurade me so hu me so me fie mmɔbɔ na nyame so hu ne wo fie mmɔbɔ na nyame kae wo ne wo fie ɛnkakra nti baabi a wo bia yɛto yɛ nsa frɔ akora yi aso ɛmra so time na so awie yɛsrɛ mu for nsa da nsa yam baabi a wo bia ma awurade nka wakoma adɔyɛ de awurade anka wakoma a wonyɛ ntumi wobɛdwendwena boro so nti de yɛsɛ sɛ ma awurade nka wakoma na fa akora gyina mu sɛ wo ba na fa ne gyina mu sɛ wo nua bi ba fa ne gyina mu sɛ wo dɔfo bi ba nti wo boa no ama de yɛbɛyɛ ne yɛnyɛnyɛ de ɛmoa no yɛsrɛ kakra bi a wɔ biara fa bra bɛka ho na yɛmoa boa no nkakra na yɛnkɔ yɛnyɛ akora yɛ adɔyɛ na nyame yɛ adom a yɛakɔ ne akɔyɛ ne sɛ dwe ne kama na wɔde bi bɛba biara so awurade ɛhyira wo sɛdeɛ ne mɔboro ho ntie evangelist ma awurade nhyira wo mu a di kan ɛde wɔn adɔyɛ aba sɛ yɛmfa nhwɛ akwala yi obi biara wɔyi bibi awurade nhyira no na wo nso afei na wobɛyɛ nso yɛsrɛ awurade nhyira nso de ma na baabi ɛka nsɛm bi akyɛ obi ka sɛ na ɔhwɛ tv ne yɛgyegye sika ma nkurɔfoɔ ɔno wanka bi anhyɛ mu da sɛ ɔno bɛba abɛtena se sɛ amanfoɔ mmoa no wanka bi anhyɛ mu da n'ani baa no so no na aduru ɔno no so a ɔbɛpɛ mmoa a saa berɛ kora na ɔno tumi yi sika no bi ɛde ba sɛ monye mfa mmoa asɛm asi wanka bi anhyɛ mu ɔno n'ani baa no so na ebi ato no na ɔno nso bɛpɛ mmoa nti deɛ ɔno yɛɛyɛ no ɔno nso kɔ ahokyerɛ mu nyame nso ma nkurɔfoɔ boa no abrabɔ na yɛbɔ no obi nim yɛsɛ asante kasa sɛ obi nim dwonko adeɛ bɛkye so ya ɛnɛ na ato me nua bi ɛkyena bɛtumi ayɛ me mpanyini kasa da yi na me papa bi na ɔkasa wɛ na wonim deɛ nti nyame ma adeɛ kye nipa bi na ɔyɛɛ adeɛ kyew deɛ nti adeɛ kye me no mienu nyinaa ne sɛ yɛbɛboa deɛ wayɛ mmerɛ deɛ nti nyame ama yɛ ahoɔden ne nyinaa ne sɛ yɛn yɛde bɛboa deɛ wayɛ mmerɛ ɔtɔ fam nti na nyame ama wo ahoɔden no sɛ bia wohyia obi a wɔtɔ fam a wode aboa no na kɔba sɛ ahoɔden na yɛmede ma wo no womfa mmoa obi a bɛduru mmerɛ bi na nso wopɛ sɛ nka obi nsɔ wo nsa ɛmmoa wo yɛhwɛ nkran nsuo ayi fa da akoa bi asa ayi sɛm na yɛ no sɛdeɛ yo na watɔ mu a ɔkɔ na nkurɔfoɔ team but obi nso ɔno nso ne deɛ nsuo ayi no abɛtena ne wɔɔro so but awurade tumi ma no so w'anim pagya no kanu ano no kanu pɛ yɛ nte asɛmpa ko awu enti yɛbɛsrɛ wo a wotie wo a wohwɛ yɛ ɛnto wo deɛ nti ɛnto wo ne sɛ boa obi a ato no deɛ yɛka nyinaa no akwadaa ketewa yi obetumi ayɛ wo ba betumi ayɛ wo fase betumi ayɛ wo nana betumi ayɛ wo nua bi ba wadamfo bi ba ti saa pain na nka wobɛte de ama no sɛ wotim abɔfra ya ka awurade bɛhyira wo nti yɛbɛsrɛ mu deɛ nti anɔpɛ awurade ama wɔahoɔden a wode kɔ wɔ adwuma nyinaa ne sɛ deɛ ɔde bɛdo mu no fa bi boa wo bi ɛno nti na Priscilla sɛ Priscilla na Krista ɔne baako no di no yɛ asɛ paa nti yɛbɛsrɛ mu atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mmoa deɛ wayɛ mmerɛ yɛmmoa no na akwadaa yi n'ani gye kyɛ sɛ da na ɔbaa first day nkwami nwunadeɛ bi ɔno sɛ ne maame su no na ɔno hɔsere wɔhyɛ ne maame sɛ wosa enti oni ade na yɛ no onim the implications onim the implications in it pete so ɔka sɛ me ho bɛtɔ me yes so to maame sukra na ene se woyɛ so innocent won't hear ase 8 years me boy 8 years na yare kesi dabi so ejetiefo ye besere mo a monhwɛ na sɛ nso bra ya ɔno nso afidie yi nu ya ɔse na me ka sɛ wa chiri sɛ na ba me na ho pɛ sanity life tie enti pacho Christabel de edi chiri o ebeye nti the needful thing is say yeah this is a page akola efiri esum
yɛde ne gyina baabi a awurade nhyira tiefo ɛne ahwɛfo. Okay, na me nhyira papa. Pastor, Mako. Yamra Gloria. So. Na yana sɛ no ɔmudi a ɔmo nhwɛ ana. Dabi o. Kɛsɛ odwuma odwuma on da sa sɛ deɛ yɛnimdi nso yɛnyɛ nsesa ne deɛ ifo yo. Yɛnyɛ nsesa. Ha? Asɛ sɛ deɛ Ghana for boys na ɔmo nimdi ba sɛ ɛho amamra ne amane ne deɛ. Ɔmo mpɛsɔ mbɛyɛ. Na ɛyɛ insult. Insult sɛ bi bɛma betimi anya ɔba kwan ho ɛho kwan de ne bɛma akɔhyɛ no wi a ɛho amamra gye sɛ obi na bɛka kyerɛ sɛ hwɛ ɔba na wagimi ha nti wo normal ɛte sɛ deɛ ɛkɔmodo na gye sɛ obi na ka kyerɛ sɛ taduane di nso to kɔ ma yɛte ɛyɛ hospital nkwa na bɛkɔ na ama mesro di na mo atete na sɛ ɛnkɔ yie there is a problem. No be a we normal wonyare wo modam wonna structure so o just say na wonye wo bi na just say ka kyerɛ sɛ hwɛ wo ba ade a na sɛ woni edam entamu no ekwan no enwa it's not funny anymore because the more you know the art said the more ya atwam for nyimi sɛ nyansa a yɛde bɔbra no mu ni bi because who will be a wanye mo ba unkoya no wade nya hwɛ ni na kwa yɛ error but that is the norm wanyem na wie wonim sɛ oni oba da no onye nsen a ɛyɛ ɛba na be free ma ba ɛba no so ba asade ne asodi o ukotua 200 Ghana na akora na obo pam na ne pampers nkwa within the month kwa yɛ pampers nkwa within the month na ɛyɛ sɛn na de odo beto na yɛ fɛ aduane bi nam na no bottle no nkwa sabre ne nam almost 200 Ghana ɛno nso kora need 2 weeks na sa nti 200 bosome na wo ka no crash 200 na wo ka no bosome na bra I don't know what Ghana be ana me ma dwene ya na da wo mutiri se wo come ka che o se wo ba bosome 200 Ghana na wa wo check se wo ba no obedidi nti ede yesen means okai na say dey akola we obedi okwa 1 year okwa 1 year next month na 1 so say no for say mu twam de ewo na eba kese oju omu be bia so one cd biscuit kakra kutano kalipo kakra kutano bosumi na wa ye 200 ma na wani age se wo be ma wo be 200 no so so wo mfa nko abusia mo life no enwonwo de mo ye no kese entiase nim ba bia o mu didi mabusuafo atem mu didi mpanimfo atem because so we da busuam no one mo bi ba na so won na the person say ma jimi na say wo jimi nso a ene na wasefo so o maame no o papa no omo na wo di atenie ekọ omo so because obi abadwe say sabrante na jimi na so obi antimi ntu no fo dia na jamane maame so ajimi jamane papa so ajimi ene na busu apeni kwa nim nyansa and ebi kwa so na ente sa but usuba na ya na ya tisa say ya busua ena edi sa jeans na wuro mu na wo de ebi sa me da mesra menim de ntia ye frɛ na ne maame no yenya no oh ne ma boy regard maame aka no o si di odi na tem ne ba no nko no wo ko be ma woni no wo chese mama ema ontna se nya na adwene sɛ obetumi abu afa ababa no so anya bedi ande ho ye bedi na sɛ ono bebe o we de sɛ kwa wa na ayi kra yakɔ tebe so central region yakɔ na ana ya de ohima manfro burade bo hye akwan so ohima manfro say na wo ni ba bia bra menye sa ma wo le yi baby bibia kwa to jama one kasa as a human being wadwene ya adwuma enye obina so ka tell say sabi hwe oba o because eye ni munyam ma o say obetimi abobra hwe oba nti so obi e ka to do fa say so obi hye wa na hwe oba na oba ni be wie university ade a enti wo no ya o from oba friend say me na me hwe o ala me na obi share me say me hwe na me hwe say na oba ka no say de obi timi ka say kwaku o papa na me o me na ma hwe o mo be bebe wo betu no say subu aka cha oba me na ma hwe oba wo timi no say subu aka bi because wo de obi na shaw na o hwe e to wa o pem de ka o hwe no me sra mo boys na ma ba no wo de office wo problem wa ba hwe ho a ba to tekere wo be ma no tekere be ma no e fa no pe be anya sanso am ye nsa wo nesa me pe doctor bi no on saw ko cheche won se mu kire no doctor me yare na say me nyem oba me ntimi hwe no me srewa na doctor no ansaw
no yɛntu undertaking na Ghana aban ne mmara nyina hu sɛ wa na wo se doctor ensaw na wo yare wo yare ne sɛ wo de wonyem a wontimi hwɛ oba doctor saw wi a wo be fie ne wo ne ɛma emu atutufoɔ emu sugar mamifo emu nkura obia wo no mbeda wonyem because ya saw yare na sɛ unya bibia na onyem oba wo se me hwɛ de bra wo ya bodami oya bodam omo bodam nam kwa ho na obi akose na bodam no ko he ma na busuafo no akose na say wanye me ba dia bodam fo na omo nyima wono mo nje so bibia nso nsi na mesere no omo modem ra ne ntena se na yemfa yie antu yie na ommanani nso nso ade sabi oba wa wura no ho ne maame udidi na tema na je se kwa wonim nyansa se ne maame na anwo ba ma wanka wonya ba bi mfa sabi oba ma no board no ko wonya ba bi amfa anhye ntia ne die kakra bi wo a ya na ye de ama ense no nso ma me da ase. Okay, ma Dr. Oba. We are not just say, ya to us so at the free. Aha, Akoma 87.9 FM na fe. Akoma Nsem Jumedi no eno Emma ye de Emma wono. Asabre yanko na ye ne doctor enkonkodi enkomo free ABA. What da uroma wani yade ni titu. What the doctor just tata hwe. Wo say yade ni no to ase. Nanso ya na de hia ye pa ye ni. Esan say eni ni pedua kania edumu a that is a soon ato. No. Mama. Yeah, Mama. Papa na wumpo. Trade am for near Jamada Roma. Ejuma so kwa. Mama. Dog, yeah, cry. Mama me das na me da hwefo ase. Said that da omo ho ede maye. Na yeni anu ma hye bi ensu fa wo mo na ye mo mo hyeten. Se omo nkafra. Enye ize. Nenso ne nyina ye nyame nsa no adwuma nti nipa ni ho ano ye de eye ti ye mo hyede omo nkafra na ne se twedi apo nyankopon beboa mampanimfo so toto ne ma ye de eye se de bia ye bebo ebinom so ho ye de eban ena ohwe tv so mama na ayare ho mama ho de kaso ne de afafa na ye side ho de enko na afafa nanso no sese ye nyina ye baako obeka sa ma wo mafa hen na aba sanete na yes oduke ba hen no befa ekwan na ye de esi bebia say yes na account sanete enti yesi na ayedene demum yesre ne yesre mpanimfo se omode niam begu akwan na omaboa ye omo niam essay omo niam essay awreho ene no krasika na we hen na kakra wa pato na esa SSA ya na ahometi Mr. Trade ampon se won hie nyina ye de edin baby biala wo bia no encha kese fli ABA Herbal Clinic aso ye de bro bibiara Mr. se obe fa wo pen na watwere number na ye de ato watwere number ne to na phrase esi ade wonti ase ne no ye de wabisa number no 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and 0503 78 06 51 0503 sorry 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA Herbal your number no also bit me de afreje se make us nyina mamoto make us nyina maboto eso one kan nye de enye ye enti ba bibiala wo bia bomodin na etu anamon ne ABA Herbal Clinic yenya nkita odi na twedi apo nyankopon on first na yaresane fa hodi enya wodia hyene so se doma ahenkro ho na so yekese na wo ye wo benade dwom apia kubi costo na kire hope ene ye wo saso na uwo kumase nso a ye wo kwada so edwinase market na chi ho a na ye den ye wo mo won kran ne mpatam no se de ye kan ye wo kaso millennium inside eye adade last stop ho a na ye den ye wo afofo ni nyina mfoma ni nkire go so eye Genesis FM premises ho na babiani efiada ni fiada bia ye hia wo adehye FM se hwi babiani ABA Herbal se de bia mekan yade a meye ho adwuma edoso yie pa na enam se maridel wo ani ehwemu nti na ebomidi ane ye de ani na tato
ne nyina nsa wie ye bremu yi menam de bibiduro etu ani flase ewa abra menye wo operation men so ahweni wa men fedo so nyede engu wani ne so me mu aduro na ma da kofre aduane ede edi koko na abedi a wodi bi agum enkwan a wodi bi ede agum aduro ne fantirima fa mogem ebetre no abeye mu adwuma ebepetre no makum tire no mukuro na abani no so abaworo so amani na ede atia ekwa nyede emmabiem etise wani no so ye wisi eye okantan eye okusu eye okabisi eye osede ntentan wo so no anopa wie nwumre wani no so ye ofita sede ebo asie na tumrika ni ABA Herbal Clinic enyan kitawodie na twedi aponyakopo onfam so na yaresane fa hodie enya wodi a ekwa enye den emmabiem etise ye glaucoma say ye cataract wani ni yakwa kwe ni operation ya de na sa babie mo so tumrika na yede ebra ebia wutie me ye hypertension eye diabetes na how stroke ena akon ato wo to ase na etwem saa yade wienim nyina eye bonus ewa aso ewa wo ba ba fa ni free edo bibiara wo a wotime nka ba bibiara wo a wutie me bɔ mmɔden ne tumrika na yɛ wo maame afa ne bla ABA Herbal na twedi aponyankopɔn ɛmfa me so na yaresa ne fa ahodie ɛnyɛ ne dia ɛkwa ɛnyɛ dɛn ɛmma biem edo bibiara a wowɔ bia hyɛ ne so sɛ ɛyɛ adwuma firi dwada ɛkɔpem memenda kwasiada nko na ɛnyɛ dɛn yɛnyɛ adwuma no pa no nsia ɛkɔpem anwumle no nsia edo bibiara a wowɔ bia sɛ yɛ ɛtɛ ɛna ɛhɛwa bɔ mmɔden ne bla ABA Herbal da bia ma onya ho nkyerɛmu sɛ ɛtɛ ne yɛ mu ahodoɔ mmienu yɛwɔ die pie aninim ne yɛwɔ die pie anini so wako hospital doctor say eye eten na pie waninim ewo akiri wo ye ho hwenyede enye ye bo mode na bla ABA Herbal sa obana me hwehwe mu ma me hu say eye eten na pie waninim a na mu odura ma de kofre aduane ade a eba be yi eten na pie ani no so na nya free so ma ani na yede ate na wonso eten no esi wani so ene wani batuntum ye hunu amama efita na age wani so yede afa oba me mu odura ma de afre aduane ade a eba ben na ne eten no ewa abra menye wo operation ebi atie nie wanteme nkantem wani no yenya akoye no operation so na yade na sa yede ababiem da bia me kam se yade no eye ni yade so nye ni yade eye trim yade panimfo se anibo a ekotirim enti wani ne bonkum ka enkyere ne fa so yede aka na yade ne wotirim se wanye drobe yetire no modwuma na akoyi ani ne kosiesie na asa betu tire ne ma da bia me ka sete se wayi preko fetitima bedwa no na asa na kwata tehye no efina na obesa yede adore enti yade ne wotirim wo se wunye drobe yetire no mu yede adwuma eno na ABA Herbal makeka no brane hahama enkohene ni abrana bom aye no adusam se begiko fredu anede edi koko na abedi afabi gum enkwan afabi yede egum aduro ni mfantiri mu mfa mogem emretiri ni meye mu adwuma empepetiri ni mkum tiri ni kro na emre ni nsoma horosoma ani ni nyede entia ekwa enyede emabiem enti wani no wanteme nkantem yakwa ni operation ya de na saba osutumrika na yede ebra odia no eye glaucoma da bia me kam se glaucoma no akanfo fre ni hinteflae yade a ehinta esie nipa da krope na abese wani na yede ede amount meye mfa ntuwutrim se glaucoma anu eni aduro twede po nyankopon enam so ma danse na ye bebre bra na so wonsanye de enka ode glaucoma no ma onya ho nkyeremu se doctors kyerɛ sɛ eye ntini na da yetinim na saa ntini no na me ye nenu ya adwene nyankita hodie saa ntini no pressure eba so a ene kofa sa yede glaucoma na yede edeba na enam se ntini da trenim no wontimi nhuru ani so na wontimi nsoso ma ne nkotire nim koye mu adwuma eno ntina kwase bronesi ano nya de eni aduro ABA Herbal me monya ho ntia se nipadua no ye mogya ne nsuo na edi afusane na ne nyina bɛkɔbɛba entirim na yɛde enam ezatimate bi ba entirim ne so ana pressure baso a ɛwɔ se wunya aduro betimi aye entirim mu yɛde adwuma eno na ABA Herbal makeka no brana bom aye na dusam se bɛgikɔ fredua na yɛde edi koko afabi gum enkwan afabi yɛde egum aduro ni mfantiri mu mfa mogem emretiri ni meye mu adwuma empepetiri ni mkum tiri ni mkro na emre ni nsoma horosoma ani yɛde entia ekwa enyɛde emmabiem etise wutiem na ye glaucoma bomode ni ABA Herbal enya nkitahodie na twedi aponyankopɔ onfam so na yaresa enya wodia je number no ne frɛ na de wonti ase no wabisa ɛwɔ abra na afiade de aka so to aso ayede ama ofrɛ number no na ofra nurses ne wɔ hɔ a ɔmode wɔdɔ ne wɔbuo kwa so bɛfa nkyeremu bi a wopɛ bi a ɔbɛma wɔn sa ayede aka number no eye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA Herbal your number no osu betimi afresesi ana de wonti ase no wabisa yɛda se ABA Herbal Clinic ye number na yɛde ama wo no
na wafa na ne yɛ di nkɔmmɔ na nyɛ ani nko a na yɛhwɛ na mmom yɛ speciality ankasa deɛ ɛyɛ ani ɛho adwuma na doctor ɛyɛ ani ne mfa ho ne mfi ase akɔ akɔduru obi sɛ doctor m'ani na ɛsɛ yɛ akyɛ paa o ane ɛno na yɛfa ne yɛayɛ ne yie na asɛ si ne dada mu adi ama wo ɛwɔ mu sɛ yɛn nyinaa yɛresu ɛnam oyɛ no a ato yɛn nuanom mu bi wɔ nkrane ne mpata mu no ɛyɛ yie paa na mmom nkɔmmra nyinaa no nyame bɛyɛ adoma ma ne nyinaa tuo bɛtwa de ama yɛn na mmom w'ani no twa sɛ ɛkɔ so yɛbɔ ho dawuro because ɛkɔba na biribiara to twa ɛdɛn a wobɛpia akɔ abɔntene akɔ akɔtɔ wɔ adwuma a woyɛ so ɛno nti ɛbɛsɛ sɛ w'ani deɛ ma ho ɛhia wo ɛntena fie saa nkasɛ obi wɔ hɔ nom a woka sɛ yɛkɔ bia bi wɔ akra sɛ kwan awa yɛwɔ kuma sɛ yɛkwan awa yɛwɔ dɔma yɛkwan awa baabi yɛkwan awa na mmom ada a ɛsum bɛduru wo no wobɛhwehwɛ yɛ namba no kyerɛ kwan na waba yɛahyɛ saa tam no bia na ayɛ too late de ama na yɛmeka sɛ mehu yɛ anka wo hwei ano ni aduro ɛno nti meyɛ nam ayɛ ne manya anya ne nam na mmɔto hɔ yɛ mu so nti me nua wotem toto wakwan yie ma wo nipadua ho hia mind the body system so one respond body na obe respond or respond nso obe to them enu nti baabi a wo bia ye wo nipa na ha wo de osofo 3 days so no na bowra kwa ye bretu nkope no branko yini enu no tane de ba fie ne ato ye bo ase aba besi bi obi se ye duro me de me mpa bibiduro bi o ha ne no mo ya enwono anu de oba ka kire ye doctor me mpa de enwono ye be ma de mu o de kama wo de aduro so a wo ba ka kire ye be hye bre no time no de ama wa wo sa wo fa ye de no na wo fa abrofo de ne se de be ye bebo e be balance ni nyina ama wa e bebo na no ye ma me bi ba so doctor na me te mo nka che na mpesa me ba na so se me de aduro so me ba ye so hye time no de ma me ampa aduro na kwakọ di dwuma foforo kwa wo me nipadua mu apart from mani no enu nti e be se wo se ye nipa de me nsan ye ho da bia me se kokomoti mumu bebre mu san ye ho kwa na masan so ba besi aba heba esan se na aba heba wonya kapa eso mo se ani nana omo ani na fra na ase na ni da so no mutimi ye ni yie nana na ya just se na ye ne ye nwuma penti ne ye didi mpa ne nam enu nti bo ho mo de na bra aba heba clinic aso ye ne ye mfa brento breson sawo ya re ma wakoma ento wo yem enye ne nko na ye speciality de ye ni wonya de bra ya so ye ho nko de inshallah umfa mpi nkoda ye besa yare ama ho ato ne mo diabetes ne ha opa de a fabra ye bi heba ye beso anu ato betwa kra ofu bebre obi okọ ba odi ani ni na eba ye ma na duro no de kwa so doctor duro na sa akosa me diabetes kwata asa de aka me ho enu be ye bonus de ama ho enu tie bi heba kan de diabetes a wo de be hwe ne etu ase HIV mu awa no aba wi ni paduam enu nti wo da wo na wo so ye afosun ye ena no pe nua be ma bi baji aduro oba na ni age na so so busum etwa ma oba no di ni so ora ya so ho so be ma pa so te sa akola because wo ananwe so benya sa ya we ni bi na so aseda nka nyame sabo so me pepepe ne no ba baji aduro boss doctor me load no me ko check ye ko form kra aya same na do kwa akoto aso nti so wo nua bi na nya sa o ha ni bi HIV a fani bra ye bi heba ye bebo amamuo ni nyina be firi ni padua ni mu me pa cha ye low pressure na high pressure na ha wo enu nti ama wo da wo na me se low pressure no na me doctor bi di nkomo se maame low pressure no de bi akasa kata woni te anu kro ekum nkofo papa nna me kan se kasa woni ti me kata te ohu de hu so ato na nanu mo nsia de ye mpa ne sa enu nti na wo ti ase nyame ye wadom a wo ti ni koi so ju hu di na fa wo pressure no be da ye bi heba ye be ma wo dra pressure na ye high one e ba be da normal e low so e ba be da normal de ama wa wo betimi akono watimi so aba sanso na ye be ma wa bo adabijo mema ye no enkoye mfa ma wa wunim edu na adwane ya ye nsem pi e de ama wo no hu kani a bla ye bi heba so nunu nuro bi na bra beje bi bidro papa nom na mbo a se de be siesie ni padua no de bia me ka se twedi amponyankopon boy ba ta the first asesi onim ye pa wo onim ye sene se de ye nka se enim ye ho na onim se yare ne ye ba betena no nti na o kire wo na asem se muni aduaba na mfa aha ne nsa yare na te sa yare se o bible mu de ne nyankopon nim de oka enu nti mesre aduaba na ye di na aha ne nti mfa nsa yare sanse ye hunu na de ban nue na twe ye ho ahia ba ye hu de o se de ye enu nti na twedi amponyankopon de mutumi adoma chede nyansa ne nim de ama osofo ato osofo rasta na awie wate ne nkan no wadi nkomo nti se yare bi na etete wo de a fabra ebi heba ne ye mu a o ma ye mu no enkoyie wa wani nje ho ohun wo pia bonten kwa na ye nsempi
wo fia na ye nsem fito da bia you kwantina na wan ura ho na wusu da ye bia he back clinic be hwe na yesia no e ama ye wo kuma se kwada so dwena se market na chi wa ene ebutuo okoda manwenko so apia kubi coastal brand adwom ukwa kaso a ye wo kaso millennium adade last stop inside ho ene ebutuo a ye go edwuma e bia he back clinic ba bia wo bia no wunya ba ya be sankwa de be hwe ba be card 100 Ghana cedi e moderate said that from the mo bia na ya show ya take vitals kama ansane akwa ko doctor na ya ma wudro na wato aso akwa akonum nduro no na wo hu say ebie heba say mama nka me ye agya me ho edu nti bra ne nkwan ye de ntime fe mama yare enka wo nhye dem doctor entrasi ma yade enka wo nhye dem nti se de etie bia se ye honhom mo se ye honam mo me se wo da se ho aye de ato yade bia ne ho be pie ni so aye pie honhom mo se wo pedro wo se wunya adro betimi aye honhom mo ye de adwuma e kire se adro betimi abo ma ho aye de ato ebie heba enam se mikura so na mikura sase na eye bibiduro kroje biduro kan intino ba bibiala wo bia meduro no wo hyase se wo no ma eda na be hyase na eda na eduro na hyase na adwuma abro so 3 days wo be ho sesaye achekura 2 weeks so de adanse be ye de ebeba edo bibiala wo se ye o ma me se ye papa wo yonko unua bi obabi bo modern na fa ne bla ebie heba clinic na twedi ampom on fam so na ma eyarsa enifa ho de nya de enya ne dia ekwa enya de emabiem any problem bia any how bia any yade bia tumrika na ede ebra na twedi aponya kopo be fam so ama yaresa ne fa hodi ayawodia je number no ewa abra ye sorry sui number no eye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and avoda no eye 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ebie heba ye number no frese se ne tu na mo ne bra na twedi aponyankopɔ ne nsanye ti asenye de enso oje ebie heba wajim so se wonyame nsa ye de ewom awurade nyankopɔ enka ho onomomo a onyum fresa ne nsuem omana bɔfo mpempem mo sa benhia ene de na adpa bi tire ne ehia enkoma hodi mu a ye de asane ye yama ne de konkragire fo nyam so se amen amen nyame inshallah papa doctor Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na fe okay utie no evangelist mama ye nua beba baako ene ye na woda opoku manu Emmanuel ofri bechem na moment cry na wotie okay nti migiri se awoda yi ebe ye nhira de amano na awurade ma wonko nkan wa brabom na omo oni so ade hunu mrem ewo Yesu dirimu amen amen good again me sra me binim a omo wo yere se unim se wo yere na wo ne wo ba akoda na ntumi nhwe no ana ebe ha waware a me pa chot na wo yere ho wo yere na hem ho emuye ekuro na ho ono so wo bi saa enko na enko nja wo yere wo ho nko fa wo bi a wo wani je ne ho na se dia baba wa ikan ono nani so bere ne dada o wanya mienu amanka wo so wo dwene ne ho last one wo so wo dwene ne ho na o hwese de wusi ya na onim se he wanya de wo ba beda ho hwe ene kwan a wo de na efa so ena o kira afa na ade wo yere be pa ne tiri ho o so obie na me yere ba ena me yere fo ena ha ena me yere na wo yere a wutumi ho ahoa ne sei ena wo tena wo yere ho a wo ba be ha no me pa cha wo brown na wo yere ni ho ena wo kwa akofo obi aba be ka ho aba be ha no na nka wo de wo se de wusi ko nu ya akwo ho nu ya akwo jeje ne sui wo ni na da awie yinsen ya ba se wonye oda ebiem onye oda yi agro na mumi enu mu ani je wo ho na akwo daada na ade ne wura mu na nim se wani abre a wa ha wani de ebe ba ye yinsen bra ye yinsen na ebe bo enu na aba no ena ade nipa so aye de ya ba eti som na he no umbu yira nko anko fa no wumu yiri nti na akoko fa no nti de oho bia no ye kom na ne na ka kire wo yire se oba makofa bia ka ho mimu nti de mekofa be fa ho no ho no we nyaba nti be se opekra abo me enhwe no nti ho de wo awasem na se pa se wo de ba panitiri na meyere no ba na wa ba no pa na ba ha na meyere baba
and what about hair? And I made about that time I didn't know him so I am Munyan some was some day and a mujino. Well, moo, you know, quack fan, and I will baba, or Anna Boyeba, and I will by into 1 2 very 1 2 very one. No baba Hannah Adrian, I then am a cram moon pamo bossa. Who we are wedge out, yes, I want so. Or do Mumia look. Who's say Baba for we are Baba Carol. Say, no, mamma, so bad. So what Benjamin or the warning in I and the mammy. A day. No way true when he just what the one and nam sad, which in chili. No police station near Castle. Yes, I say, now so day. Monsieur, one of me, Monsieur Proud. Most of the Ado, I must go. And no plan means I don't know, a one of me at Yado, so said the Akolei kind of crescent would be your kind of fan Kobe be out the back. Not how dear, yeah. It's 2 million crown. I didn't know, yeah, no. And Casa so more crown. I didn't know you can so much what's in it. Now you're invited in our one cop. One more. It's in case someone chin a crowd, chilling in answer. Now, we are, what we get with your one cover before, where the my master son is, where we are, or second for bar for. No, I could Jimmy Sa. BBC no more discipline in Nama, and we are seeing more yet there. Now you come on. Now we're free who we are, or better than a year home. Oh, free a year, hey, moon, quite him, move for Robian. Now, not to try ampia, not to try ampia, no more Janessa. Oh, it is ya no obedi jumana na we de wakam to kwakese bra wakam to kwakese wuni mu anka washa ase de sese wo ye nyina wo ye na nka baba aba we ya suma ye de ya dwo no na nya saa de na wo se wo kofa baba na wo se wo hwe ne de a ene ye no ni ye wo hwe se na wutiri mu ntere wo a nyame adom ade ne no e free ma ko se wo de chaw free bra ni ya hwe me de girls na amenta anyo mu ni ntu de so wo hwe na wutiri mu ya wo na ye ubisi wo hwe akra ni nutu ni ne mo ma ni nani mense wo a na wo hwe na asa akra we de nyame de ampa cho bra ye be ya ma ho na ye hu nse eba no enye wo de ya na ne wade wo ho na nye spa se wo do wo pe e betena ho se menye abra wo ko ho ene de enye ye me nu mi enu ntu pa je na asomdue mbra evangelist kakakra ne enko kakra bi na me ka abrante no onka hu se kama eye adwuma akwanyi mu bi ba so onyi so wo yere wo ma sa na ye de be ye wo ntade na wo di ye obi ba no ye de bi be ye wo ba hunu nyansa na de efo e de wo afa be ma na kwala wanyem no ne maame abetena wani na udidi na tem wabra ntimi ni di wo maame atem all in the name of say makofa ne ba me se menye na wo de ya kan no ohwimo aya yeso obi antimi nka wasem totopa ko na abeshi afa bewu totopa ne ko na eden a one day ubeshi afa bewu mama das yes so yeah that's papa evangelist Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadi no eno na wo hwe na wutie na hyene so ema me say yes sorry papa news ena yede to aso esan Japan ene Brazil match no enti na after Japan and Brazil so high one Germany and Paraguay it's a parachute so Germany and Paraguay almost to so after Brazil and the Japan match and the sa enti yeah sorry so pepe na just say the news and everyone and so say the ensure no any aye no nyasam kitu na o hwe ye nua no ya wonom ewo enkran dia na che say won wadie mi papa enipa ni case ni ehwo ne ma na tete nsu ni oh Debbie papa che say eja so santomu o che say we no kra de abu aye ne say baby eja ya to yi filling station ana say bibia eni ho sa che say no so be kwa ebe hadwene eno na ama che say ni ma dum ye kakra na so enye warehouse bi pa na wo hwe ni ma free wo ba na nkrofo sese bi emu drinks mu gum emu tea roll fridges ni and the cylinders Debbie hadwene pa na so ni nyina mo no ya ni aso ni adibo
And from so many free yenia bola najo. Yes, said the book at him. Bola anajo any ahemfo ya tonton with ase e de man krofo ba bi ni se ton asase ni yato any means dan ya yesisi basa slums no oh ye bebubu se sia ni ni ba bi da any ento aba na eso so ya anya so de asama ba enipa na ti sumo nto ya asamu rade no wa mehwe ne mai na enena ya da ne fish ne ya tete nhye ni papa ye mobo enti ba me sorry so na akwabua the legend o metras na offer news de offer entoaso Akoma FM 87.9 Kumasi. When I day home and want something quick to charge, everything they inside, brown milk and sugar. I only need some water, so kiss made easy. Keep carry make eat a bio, chop am anywhere. Eat a bio, for your office, boarding house, everything they inside, brown milk and sugar. I only need some water, so kiss made easy. Keep carry mix, eat a bio. Kibo 4-in-1 Gary mix. Soakings are easy. This outfit is FDA approved. Edufly Travel Consults. Afei na student bia wo pese wo tu kwan koye program bi te say first degree, masters, and PhD ho atono. De eye ne dream say obekọ business trip bia so. Oni how bio. Edufly demufua ye wo immigration expert obema wo free counseling. Ansana wash processes no ase. Study abroad packages ahodo wo Canada, China, US, Europe, destination bia wo peno. Eya assured wo besua de asenya adwuma dia ketua. Yen kwa na ye wo notary publica. Obe certify with documents no nyina. Me say wo the application no tu mu a na afa Schengen visa de. Do no na afa so kokra. Wo kra wo sika ne wo documents bra Edufly. Wo ye group vacation trips ahodo. Wo pese wo to abrochi memu ba bia so a ne nyina ye ho adwuma. Flight and hotel reservations. Ye wo Kumasi Denyame, Dampong Pharmacy Building no mu ha. Ye ben Sunset Hotel. Free and send the WhatsApp message 0535 516363. Visit www.eduflytravelconsult.com. Edufly Travel Consult, your gateway to travel abroad. Akoma FM Nanti musta bia aba foforo no ana na wo nanti ana wache usisi wo sugar se wonnim yare ne nam me nipadua mu a enka wie wonya me rofo kra. Oh sorry ya ready and fancy nipa minim ene tie me yare ankasa kakra na nansi ache me chinka sei asemu bu ade woni Lawson herbal mixture e wo vie Lawson herbal mixture ene wadwuma ye pa efi se me malaria ne kan me ho a achinje sei na Lawson herbal mixture so edusun kunim no honam ya pa obu on bia wumia no kra wonte hwe enso akire no na ye no ya afi malaria afi komo amanu wa poso ta ye wo ya ade en eya na mentini mu ta hwe me pa na se de emikoto dwan ho no bisa me so de ba nchia bobo mumu a Lawson herbal mixture ebetine tama ho atokra ene ye se Lawson herbal mixture ma me hoto me dia me da was na we no enye sika na me be da was oh that is in kind wo no o chibre nya me kopedia bros asia our pharmacy chemical na herbal shop bia be me Free 0248 619 999 and then 0242 133 577 Lawson herbal mixture there
ɛho na aseɛ ɛyɛ nkan Akoma FM 87.9 Kumasi. Kibo Hot Pepper. Kibo Hot Pepper. Set chop on Quanya. Get for your pot. Johnny spaghetti noodles. For your shit. Johnny Kibo Hot Pepper. Kibo Hot Pepper. New Kivo Hot Pepper Powder. Moko Shoo. This advert is FDA approved. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ejadam abisafra mamu nyina ha Akoma 87.9 FM so enie no miensa atimi abo apa